Siena and the Shenimo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Eko baby nko sivi, Akoma FM 87.9 baby nko sivi, baby nko sivi. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Come on, Kobe and Kosivi. Come on, Kobe and Kosivi. Asante and Kosivi. And you Akoma FM 87.9 edansiona yetu midiatina all day. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo darling. Niebe mebe yetu kan. Oh, I thought I was make one. Akwa run ebisa. Miss Afuna, the soft ladies, me in full so the gentlemen. The baby sa na no zinzan. I can cry now, walk at 87.9 Bob say, eh, the mob sound zero. Your baby, you shot on page my. I can now, I don't know. The man worrying robbers and worry. It has an answer by intent. I'm rising in my bra. Yansan, no prayer. And then my way out my intent. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo darling. Niebe mebe yetu kan. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo day. Niebe mebe yetu kan. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo darling. Niebe mebe yetu kan. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Disakoma edansiona yetu midiatina all day. Akoma ejo, akoma ejo, akoma ejo. Akoma FM 87.9 Kumasi. 2,000 krana, even 2,000 krana nyamba. But na me dey ready as to say
unkwa me de me nkwa aba ene nhyira nka Awurade se me ofa Ibrahim metene so anoma sorry me nyina ba bia mo ndimbone da me ofa na ka kire me se papa se wo ba na nkwa kutawa ene hia no oba keso wajawa mane hawo we will feel wasere so kwatenem tama opibia na otu enti me baaye no se oba ne de onim se mfira bu kira ba ti se bi odi ana adwene mu onim se muska enti be 5 months 6 months de enkura na me mu ten kura because me kura de mi di no na edin e na wo so wonya me yere ma besusu ma bra bo ana ma asem ho aye dai a kire wo enti manka ankyere no manka hwe anye dai ankyere no ende de me ye ne se de na me ye ne se me baaye no Libya no me si adwuma na ho plastic kwa na ho blog tu ni ho enti me baaye no na me bedi papa bia na me wo Ghana na me di na chin kakra e frɛ no chef ni nyina ye frɛ no enti me bedi na chi ana papa na boa me kakra ye kwa adwuma na bia Libra P no e construction ti Libra P no tua meka at the same time na me say di sua blog to the ene ofre me keka nsem ai me hwen kwara no but ono de obeka bia no ma me na me ntie die ono ka no ma bra bo na asa bi na apem at that time no ene ese me hwe na me ye dey meko because Awurade ni makoma me senka me wo bia ka me be boa me ma ene ono aso gitum se Yama munyina kwaba edeba Akoma 87.9 FM Mosey Chrome TV Akoma mu Nsem jumadi braso awie ma Akoma gi adwamani abadwafo he ye ne yade bramu no yade bramu ti ba bia mu wo bia dawroma momomode a se mo betena makonya no so na fei motie de ene eno so ebekoso sa ede ama enu nti no madawroma monka ye ho madawroma kwapem se no me yensa ebebo ansa no ya memu so ede afri adwa yi so edi amagye so ene Marcos na akua koko ewa ha sanso na Pastor Julius Naba Evangelist Samuel Mensa sikapa ewa ha Ishmael Heward ene ebo mi chidom ni adonten se me producer na yawo ono so ede ekọ social media eno nti bomode anse ubehia ye ewo Facebook ho no eho eye Akoma 87.9 FM eno eye Facebook page Akoma 87.9 FM bomodi ana shanenso se mu amohwe ye wo Facebook ho no mo be follow ye mo be like it mo be jam comment na fe mo share e dia maye mo follow mo like it mo comment it na mon share emfa emaye sanso na YouTube eye Akoma 879 Akoma 879 na must subscribe when me notification bell no so ebreso you get notified I catch you say afi we die onyankropo adawroma ye kwa anesa enu nti bomode a se obeka winning team no eho na se koba ne se enije ne ba na se ye nyina ye celebrate a onso o celebrate a na wahunu se ampa onso input ewo mu bi enu nti bomode asesa bre obeka ye ho metena se na wote sa anyway ana wohwe TV no na wohu animu wei Facebook ni YouTube no anim wei pie wo mu a edi ya kire no na eye Marcos enu nti Marcos no wada na obefre me Free FM 97.5 ewo Techiman manager da chehene eno na pamfo se make say wonom so ede atum live a bibia ekoso kama ede amaye Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs Boadu Presido ene wonom nyina members ni nyina so yachiamo Iki Pizza Fan Club GHUK monso so yitwamu prise ene area yi pa yahwefo a ewo Osei Chrome TV me se wope Osei Chrome TV na wohunu papa bi TV a eno a ene Osei Chrome ebodon konso a Onua TV e de betum live e de amaye na shanenso emame me say you can help someone 100 times aya na me de wo kwa abrabo no mu kakra
Etore bi a obi a hɔ a abambuo etumi eba na brabo mu. Hyɛ ne nso, you can help someone 100 times. Wobetumi aboa wo bi empre wɔ ha. Carry them when they couldn't walk. Ofa wɔnom ɛwɔ bra na wɔn entumi ɛnante. Me say, you can help someone 100 times. Wobetumi aboa wo bi empre wɔ ha. Carry them when they couldn't walk. Obema ne so ebra na ontumi nante. Ebra na oni bi. Ebra ahohiahia baaye. Ebra ahokyere baaye. Ebra asɛm bi to no. Wo boa no. Wo carry onipa kro no ewa abra na ontumi enante. Wo gina onipa kro no echi ewa bra na obia apa no. You stand by them when no one else did. Wo tai wo machi gina wo machi ewa bra obia eyi wonom emaye. But the day you sleep, dakrope ya wodi be fum wonipa kro no. Anasa dakrope bi a wodi be ka asem bi a enye no, or you say something wrong, ana wo mistake nipa ne baako, you make one little mistake, suddenly the 100 favors are gone. Emwa wodi just say what time na chi uye bibia ma no wa boa no for so many years. Dakrope bi wutia no. Emwa wodi aboa no for so many years ni nyina no ahye agu. Onkai biem. Na emom fumu a wafom no ketua bi no sa afom no na okai. Onkai mua no a wodi aboa no for 100 years no say enipa no enkai biem. Oh, enipa no hunu eya flaw. All they see is a flaw. Na imam bi eka sa asem wei enfie bebre bi a etwa mu nie. Ubeye 99 things right, one thing wrong, and people spread the wrong. That's human nature. We forget. You refi adie. So when it happens to you, say etowa, don't be surprised. Say etowa, don't be surprised. People may forget the good you did, but Allah and our God never forgets. Nipa bi be ref omu re be fi de waye de ama wonom. Nanso Allah anase ye Nyankopon no God will never forget. Eno nti eya na wa hye no nso sa ma me. Na wanyai papa ye mu anka se uye bi ma wo bi oyi wo boni aye. Nti unye biem. Ebia eno na ama wa bedru sa pempensuo ya. Onso abedri obi ane ne Nyankopon de ma no obi wo a wo be ye papa wunya so aseda obi wo a wo be ye papa ye de boni betua woka but bi a won so de no eno nso na ma wo koso enti se won so wugina no so se wunya bie mu a wunhira no na eba wo no. Continue to be kind, continue to give, continue so be ye papa no a wo ye no wakatua wonyame ho enye nipa ho nipa boni ayefo doso elmo doso bebre nanso so enye wo mo ene etua wo soka Onyankopon na etua wo soka de wunma ansa de wo ye no eye de eso Onyankopon ani eme wa ba mu na emre papa ye ho koso a na onyame nso ebe koso a na wahira enu nti ene asem a me wo ede ema wo no na ye wo project eda ye nim na eye ye nuaba Justina the project no ye started Tuesday enra na tosumi no. And then day 3. Na yegusu o etiefo ne ahwefo papa bi ya mohwe ye na mutie yen ye nyai papa ye no da na ye nyai adoye nso da esan se Allah ene ye Nyankopon no ekasa fa adoye ho abre bia se ye boa mobrowa se ye boa onibie se ye support ye ho say ye peja de wato form agina eno ena nyame nso ehwe so na wode ye niema bebre edemaye eno nti ye dwumadi aye die no ewo branches ne bebre obi di asase sembeba obi di ajapade sembeba obi di bema bi a wonhwe ne beba obi di bema bi a wabunu kwase abeba obi di DNA beba obi di niema bebre beba
obi nso de ne yadeɛ bɛba ne nyinaa no ɛwɔ sɛ yɛsom na yɛtumi ɛboa no ɛsiane sɛ wɔnsom ne nipa nti ɛba ne sɛ ɛyɛ kua bi deɛ a ɛneɛ ɔbaa kua ma ne pipa so na wɔde kɔ awora no a woyɛ dan wode sika bɛto so na yɛde ama nipa korɔ no akɔ ɛma na mmom sɛ yɛ ade a ɛboro yɛ ahoɔden so deɛ a na ɛwɔ sɛ yɛba na yɛbɛsrɛ na adɔfoɔ ho yɛ mmɔbɔ na wɔn boa yɛn na yɛn nso yɛnhyira yɛnya no wɔn nso atumi anya bi yɛayɛ bebree yɛaboa bebree hole in heart bebree tumor bebree cancer bebree ɛne ade ɛnɛ deɛ aduru ne so ɛyɛ Justina ne deɛ no ɛyɛ cancer yɛ a ɛda ne nan no mu nti wɔno ɛna sese yɛboa no onuadɔfo a wo akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ ɛdeɛ na wode support yɛn na yɛtumi ɛde ama no osa 23 years yɛanya a yɛtwa ne nan na yadeɛ bi wɔ hɔ a sɛ yɛde wowo a ɛyɛ a wonhunu papa anifra yɛde wowo a wohunu adeɛ da ɛno nti no ɛno no ɛnyɛ adeɛ a wohunu ɛnyɛ adeɛ a wohunu anifra no wonhunu ne papa saa nso ɛna obi wɔ hɔ a yɛwo no koraa na ne nsa no akurikuri ɛno no yɛde awo no wɔamɛfena asase so ɛno nti ɛyɛ a na wɔhunu nkurɔfoɔ deɛ ɔbɛdwene but yɛde wo no ne nti but adeɛ a woba bɛfa no asase so wohunu adeɛ a ɛduru baabi doctors wohia sika yadeɛ bi abɛtɔ w'ani no so na wode ayɛ operation sɛ bɛyɛ a w'ani no mfra na susu ampa sɛ wonyɛ sika no nkɔyɛ operation no na w'ani no bɛfra ɛyɛ papa because woahunu adeɛ a nti ɛba ne sɛ yi a ɛya ɛno na ɛka edidim na ɛkɔ a wanhwɛ yi a na nipa no nyɛ sika sɛ wɔbɛtena wiase na ɔnhunu adeɛ na wabɛyɛ burden ɛde ama abusua anim adwodwo nti wɔnya adura no anom awu because ɔntumi ɛyɛ o ohia ɛnam ɛnwono so obi de ohia bɔɔdua ana ahokyere bɔɔdua pa ne kyɛw na ɔmfa nkyɛw because ne nam ɛnwono sika bi nyɛ sika bi ma wɔ bi but sika bi yɛ sika bi ma wɔ bi yɛbɔ 1 billion na nyɛ obi sika ba wobɔ 1 billion a kyɛ sɛ onipa kora no adwene mu nyinaa yɛ no dududududu ne wiase ɔbaa yɛ ne papa kora nso bi mu da ɛsi dɛn na sika a ɛyɛ 1 billion bɛtɔ ne so wɔnkɔ pɛmfa nkɔsa yadeɛ ɔkɔnya ne wɛn na asɛm nso nto baakofoɔ ɛtu wɔ biara me nkyɛn sɛ yadeɛ bi bɛbɔ me na ɛbɛbubu me agu hɔ mempa ho sɛ mete asefoɔ asase so mawu deɛ a ɛne awufoɔ ne yadeɛ ni twaka na sɛ mete ase deɛ biribiara bɛtumi aba biribiara bɛtumi ato me biribiara bɛtumi asi ɛba ne saa na wonni bia na akɔyɛ ade a ɛde asɛ nomaduro wu asɛ hyɛ ho akɔmfo asɛ kɔtɔ nsuom na nsuo mfa wo nkɔ because wohu sɛ wo wiase nyinaa bɛwieyɛ bada no nti ɛna nyame nso ama yɛn mu bi ɛbɛyɛ saa adwuma wei sɛdeɛ ɛbɛyɛ duru saa mpɛmpɛnsoɔ no a nnipa korɔ no bɛtumi adwa atoa yɛn yɛn nso yɛbɛtumi adwa atoa mo yɛaba mo anim bio afe wei yɛ first project ɛyɛ Justina wadaworoma wo kakra wansua wo sempoa wo taku ɛnsua mondo mmoa yɛn na yɛntumi ɛnyɛ sika no ɛma no na ɔmfa nkɔ nkɔhwɛ ne nan no operation bogatanga ɛhɔ ne yɛyɛ no ma yɛde scan ne ho nneɛma wie yi a wakɔtwitwa no nyinaa no yɛde gu so ɛma mohunu biribia pɛfɛɛ ne yɛmfa nkɔyɛ ma no wae na nhyira ɛwɔ nyame hɔ 50 wode baa yɛbɛgye 20 wode baa yɛbɛgye 100 cities 200 cities yadeɛ no watena hɔ ama no akyɛ ɛnanyɛ ɔno anso ɛna no sɛ ɔte wakyini papa baabi a radio stations ne nyinaa wakyini aba abɛsi tire sɛ yɛkora no yɛtama ne yɛwɔ adum no ɔbaa hɔ baa me sɛ saa bɛ ne yɛyɛ Ismail ɛyi deɛ ɔda ne blue no ne yɛyɛ ne deɛ nti yɛbɛsi da saa agye de aka ho ɛne yɛkaa sɛ ɔmo ntrae baabi foforɔ nhwɛ ɛna no mote sɛ ɔmo bobɔ
tokuro bi a radio station bi a wo mu eye program we bi ani ho a wo mu ngura mu nanso so obi a e na pile up nti entumi nye bi nka ho nse afiwe omasan aba bepie mu no e wose ye ya anye ne etwa ne nan no e ha adwen 23 years full of life nti no yesra mu amadawroma momra ye moa na yentumi enwa no fa usika ne bra na ye moa boa no na yemfa ema no enko nti no wodi aye ready na se wo send e ama ye ne ye beje Mr. se wo send ya e ya send WhatsApp message e ka ho na ka che se ma Akoma send say na ya bowudi na bibia aye kama nti fa wodi e bra 0245 301462 0245 301462 and a 0530 507 849 0530 507 849 0245 301462 0245 301462 and a 0599 0530 507 849 and unti o de ba na o send a WhatsApp message ebe kakra na ebia number no ye be ye baako WhatsApp ya ye baako momo enche se WhatsApp de no discan fa so ema ebeba but eno ye WhatsApp number o send sika ni wia obetumi send WhatsApp nso edi aba nti ye be ye baako WhatsApp number baako momo but ebia a wo de be fa so bia no yensa ebeka sika no ma yenko na menu abe nkonkodi enkombo na yenhwe kwan ya befa so ye beboa no maame memo akwa aba ye na mako na promote se bacha Yankopon adome ho ye ye de nyame ase odin bacha e frame Naomi okay na wo free he ne bae bacha mi free bukuru atonsu bukuru ne bae atonsu bukuru na wo emra wo de wasembe ebeto ye nim na yentumi enwie bone tofa kakra but kana said ye be ya say enne na obi ebetia na enra wanti a obetia se se be ya ye betumi atoaso na ya frɛ ofa yemko bacha me da se enra me de bedam se me wofa efia me nana esia ye tim me maame ne me papa me wofa omu nyina fie eho na mete me wofa no sɔre ya wo se ompe me wo fie ho biem enti mintu mfiri fie ho me se mate me pedan ni bi minya bi a metu minya bi na minya yi enre joada no me kwa achima me ba ya wadi nnua abembram me pono no abra me ne magu ho me ne me ma ne magu ha se mintumi nkodan no mu mintumi nye bibia abonte na mete enu nti na me de abedan mo se Akoma mu nsemfo momo amena mu nka bi ma me se wo mram se abusuafie wuti abusuafie to na na fie na wo fatumi tu sa ma ne yeyi a munka bi ma me enu nti na me de abedan mo ene se ye bedi bro nyane mu no na me ma me frɛ me se me wo fa se wo hia me wo fie obi edi bro nya wi a mintu na me se ye de be hu nti na mintu o se ye se mintu ya light bill enti ye di bro nya wi a wo hia me wo fie ho me ma me pa ne che obi a o se de wa kan na wa kan se mintu mfiri fie ho na me ma me be kire ni se na se obi ntu ya light ya se ne light na ye yi free so na ye tu ni free dem o se obetume wanya kan so obetume no obetume wanya kan so obetume no obetume enti ye di bro nya wi a wo hia me wo fie ho na mma me ka kire me na me se sa light ne ho asem no aya na me mpese meti wo maso fi se light me na me jeje mitua adenti na me ntua light na obi a wo han dan me fa nse me de meti dan no mu free o me ntua light bill obi a wo han dan a wo tua dan sika no omumom na nsa metua light na me nem
na nipa ben na meye enti light no mitua enti waka se mintua light enti wotumi a na oboa me ma me pem na wo se de waka na waka enti yedi branya ni wieye 5th January no mu no ofre meeting wo fie ho efie ofo nyina wo wieye na oka de obeka kire omo ka kire omo wieye wo na wo mi wo nso me ka kire 15 January mi hia wo fie ha na ebedru sa 15 January no na wasisa wo niema nyina afri fie ha me mpese bedru mra me ba betu mo na afi na wo beye ena bia enti 15 January sisa wo niema afri fie ha oka ye no manka hwe ena me kobo me maame sister penya mane fi se dan no ni history nyina ne se ye na osi fie no ode saa dan na metimu no e ma me sister penyin a ye friend magi onu na me di nachi e na me sister penyin magi no me nua mu nyina etena dan ni ma e ma omu ko school wie ye me sister nso aware eti ni kunu fie e na me nso ma betinem me betinem a afa die enya ba ko nya mienu afi bia otume na oya na me maame aba beka na me maame apa ne chewa na wajai afi die o se me maame ka ontie me boni nyina ne se mi muno mi ntia light nachi no mi muno me je challenger me challenge no o ka asema me challenge no mi didi na tem enti na di etwa ni nsuru mu kura ba ko a one person obete no ma no kura da bia meka ne se efie ni yabusu efie me na na fie me nso me yabusuani se wote se me kasa me tie abusu efie ana se me na na ne papa na bibi kura ya ye no enyo na na ne papa no mako enyo wo maame papa me maame na ye ba panyin na wo maame papa ye ode oya me nana enti wo kasa wo na na fie na eno o se e won peso beti sa asem no se ade abusu pani no na wo fa no na si fie no enyo no no si fie no according to ye me nana na obefa e free se she ba wo me maame no se wo no na wasi fie no e na ode ama ne ma enti efie no enye wo no wo fa no no si ye nana no na si ye e na ye betina mu bi edan no nsumpo no eya me sister penyin dia papa na ankasa ehira so de ama no wo sister panin ai me di na chi ya wo nana ehira so de ama e di ama no o di etiro ehira so ma no o se owo me maame no wa hwe no enti o hye me maame bo se obehwe ne ba penyin a wo ye magi obehwe no ahye nanan enti eguso so obehwe na ahye nanan no ene kwa ba se tema ye ba ye no na chese papa na nyi okwa pension enti we nya sika enhwe no school ene oye se saa dan no enumpo na nya dan a eye edan mua eye adwaye ne toilet a omoye di share efie ni mu enti me sister ba ye no na papa no a oye nana ankasa gina omu dan no toilet no adwaye no ebu emu ena ye dan mu akakra bi edan no mu mpo nso ena ode ma me sister say so oti ase o so owu saa dan no ode ama no say hwe na wo kan so obehwe no na wantimi anhwe no ono nso ne de no na efie na aka no dan kuradu na aka no ne ma no nso omoye mpanimfo omoye du obi ade ba ko saa me maame de ba ko no mpo no o ma amfa ama no se wo fa no se wo de eno etu antoku ato nti wo de eno ama hanya wo de anu tu antoku ato nti saa dan no wa amfa ama me maame enu mpo anha ye de ba ko na wo de maame sister no enu mu na ye nyina ye da afa de wo se wo maame ntinam wutu me afiri ma ene maame mpa dan ni bi na me wi a mentu na me mfa dan ni ma wa me ko ba ya me ko achima ba ya wudi nua bebrembram dan ni wo kwa achima ba ye ai enti wunyi yi woni mi wi ni ema me mfa hye fade dia brambram wode ntabo akwa brambram epono no wo se okọ police station ben no mo man sa tumi ni so tumi
ɛde ntaaboo bɛbrambram wabra wuni hɔ. Mepakyɛ no deɛ minim baabi kora kwagye saa tumi krataa na ɔde yɛ saa adeɛ no minim. Ma me nkɔ ɔbaako na adu hɔ ne bra so na memfa ne nwura mu yɛwie a yɛbɛkɔ fa hɔ ne yɛakɔbisa hɔ no nso nea ɔka fa ho. Ɔbaako na adu na apɔ mu te sɛn. Nyame adom me ho yɛ papa. De nyame ase. Ɛyɛ 3p garlic. 3p garlic mixture. Me da se. Yɛbɛtiefoɔ nyinaa aha ɛmɔ bibia akɔ aba. Ɛde ba Akoma mu nsɛm dwumadie so. Medɔfo bi busa sɛ ɔmpɔ no emu te sɛn. Megye sɛ wɔgye me so wɔ fie sɛ nyankropɔn twɛ di ampɔn na adom nti yɛte ase. Na wɔtwe na kɔ asa abɛto yɛ asomdwie mu. Da bia Piwak natural de ɛba yɛka kyɛw sɛ weeks no any month any years no ayɛ sɛ merry goes round. Ɛkwa na abesi kyerɛ sɛ ɛnya asɛm ketewa. Nanso abere bia onyame ɔhwɛ yɛn so ɛma na wɔtwe ne kɔ na abeto yɛn ɛyɛ asedam kuto ɛne de mɛwrade etira sɛ Piwak natural de yɛba sɛ ya ne yɛbusa wo sɛ ɔmpɔ no emu te sɛn na wagye yɛ so wɔ fie sɛ nyankopɔn adom ɔho yɛ ɛduro nwoso a yɛde abadwa so a yɛfrɛ ne sɛ 3p garlic mixture. Ɛho nkɔmɔ ɛna awia mi ne wo edi. Mɛsɛ wo sɛ wonyi wafidie no ɛmfiri ha. Mane na ha ya na yɛ ne wo ɛbɔ nkɔmɔ afo apɔmuden ho. Ɛne yɛdi mmaa nkɔmɔ. Eti mesrɛ wo ɛmɛɛma no mo nyi afidie ne mfiri ha. Ɛmɔ mo nkase ne deɛ ɛmaa ho nkɔmɔ ne yɛdie ɛno nti no yɛyi afiri hɔ daabi. Emema ye ma no ye batamo ye bomo den mutu ani yetiam ye ne mo ana ekọ saa nso na se ye di mema nso ho nkomo a ema ye nso ye nyi mfiri ho esan se mema no mo nso mo boye den ye ni ho amuni ho mo nso muni ho a ye nso ye ni ho ye kambom na ye baako na bibia ye fine etu ye bema na wutie Akoma mu nsem awie yi a wo hwe onua tv a tie nsem pa bi to aduro ni bi ma wo yire nnom hwe bema odo ne yire pa ne dɔfo paa no ɔtato 3p garlic mixture ɛma ne nom esan sɛ ɔba ani gye a efie yɛ akɔnɔ ɔba esugu ne yam a efie yɛ bosaa entidie na ɛfɛ sɛ ɔba ebu ne nsa na wanka nkyerɛ wo mpo a bɛrima wo hu sɛ obu ne nsa because ɔnte yaw onyinya n'anim nkyerɛ wo ɔnyɛ ne ho nwonan daabi ɔte sɛ deɛ ne wɔte ɛbrɛ no mu ne nsa na ne nyina ne sɛ 3p garlic mixture and any secret. Gia number no na efre Dr. Sisia. Oba ubu nsa owo afichi kromu ehaw. Ubu nsa owo problem pa. Obu onma wo bebu nsa owo problem. Menses na ba no owo problem. Menses no atwa no ene ebobo eno so owo problem. Ehon komo ene no ebedi. Number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 Medofo kai se 3p garlic mixture ewo toam ehwe ho a ebo enti woto a na wasom ye ye ka se mensisa ana menstruation a eyede yen we ka se we de say normal maame papa enye normal ma binum o enne da ya obi mensisi nti waka fie wantimi anko school wantimi anko dwom wantimi anko adwuma because the eye no otisi adwuma mo kwa nanim kura begu ase tie ne obeka dam no ahwe tv no wati Akoma mu nsem medofo hwe oba menstruation eye bra oba wunkosua no entumi ne bema ho nsuo enhia ewo se besene ko na foforo esa ahyehye na se wo ne bema ho nsuo ehia na akwa kosom na achi ne se twom enya chi ne se twom a je se atare ehwo a ne wayi wabaya fefefe abema afefefe na wo de na to na ye nije na ya akɔnɔ esa na Yakopɔn eye no na eni kwa se eba wote ya wo den anasa wohuna mane ewo nipadua num nyame bɔ ne sɛ ɛwɔ sɛ bɛsene kɔyɔ sɛ deɛ wo dwonso a ɛde no saa na wɔsenka menses no so ɛbɛsene kɔ nanso obi wɔ hɔ no mo a ne menses no problem a wɔwɔ no ano ɔden deɛ di kan ɔbaa bi wɔ no sɛ ɔbɛbu ne nsa na futimi yɛ kutu sɛ deɛ wɔnyɛ mo no obi kura timi kɔtɔ pregnancy test ɛwɔ drugstore no wɔ teste na ne yam hyehye no deɛ mafua yɛ kutu ebi kura timi fe sabi fa cheme ebi timi fe na ne bofuno no kyerɛ sɛ wɔbɛhu science ne nyinaa sɛ deɛ wɔnyɛ mo no ɛso bon sɛ bɛdi bɛ 3 days na menses yi ɛna yi ne ti kyerɛ sɛ
ɛtɔ da kora no wɔya no wɔn mu ɛkɔtɔ pregnancy test no wɔn nkyɛn akɔkɔ ntɔkwa ɛnso kɔkɔ ntɔkwa a ɛnyɛ yie ɛwɔ sɛ wɔnom 3p garlic mixture sɛ wɔn menses no ɛbɛba a ɛnyɛ date ɛna wɔde bɛhu no a ohun mpo sɛ ɛɛba na saa wɔbo no ɛfono wo ne wɔfu no a ɛkutu no na ne nyinaa ɛgyae ɔbaa bi nso bɛbu ne nsa a ɔbaa deɛ ɛwɔ nneɛma kakra ɛda adi ma ehu sɛ ɔmɛsese time aduru obi wɔn no ne no foto mi hyehyɛ kakra obi wɔn na yɛaseɛ no yerɛ kakra obi wɔn asɛ de mfifire nketenkete bi tete no efiri bɛɛ 2 days wɔ ma mɛsese no aba no obi nso deɛ ɔnho hwee ɛno ano sɛ ɔbɛda asɔre no na aba medɔfo pɛ 3p garlic mixture ne nom ɛfikyi kurom yawo ne nyinaa ebegyae ama wonya afa ahodie obi nso wɔ hɔnom a wabu ne nsa awie no a watie si ovulation mu no ɔsɛ to nkosua no ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛase ne sisi ontumi ntena se ontumi nya hwee kyɛ sɛ ɛkyɛn koraa sɛ na ɔbu ne nsa no ma 3p garlic mixture ɛmɛn bɛɛma tobi ma wɔ yere tobi ma wɔ dɔfo ne nom menses no ɛbɛkɔ yie na nneɛma nyinaa ayɛ kama wonim sɛ wɔbaa wobɛwo onwo o menses di mu akɔtene paa gye namba ne ani nkɔmmɔ doctor ɛbɛkyerɛkyerɛw deɛ nti a meka wei ɛde akyerɛw namba no ɛyɛ 0248 92 8824 0248 92 8824 medɔfo kae sɛ 3p garlic mixture ɛho nkɔmmɔ ɛna me ne wodi sɛdeɛ wɔrehwɛ no wɔ Akoma FM online ɛne Onua TV no ɛyɛ sɛ yɛ na aduro no ɛteɛ ɛma obi mfa asɔkwan na ne wakyenkyena twa to wo phone so wokɔ a sɛ maame yi papa mesrɛ wo aduro ɛda me phone so yi ɛnoa bi na mepɛ 3p garlic mixture obeyi bi di amount ɔbaa bi tie me wo a onyam wo nso a wo nu menopause enso menses atwa wo bekisa wo bɛyɛ tantantan fibroid ɛna wo ɛbɔ nka yesa no wafu bɛyɛ kutu fibroid yɛbɛyi baako yɛbɛyi mienu yɛbɛyi miensa na kwa na wokɔ ɛba san so na awo ho nsɛm ɛbɛyɛ den ɛdi amount medɔfo pɛ 3p nom o menses na ɛgyae ba no ɛbɛba kama ama wasada ne wɔ bɛasima na wo hyɛ asɛ o pɛ sɛ owo a ɛbɛba kama ama wonya afa ahodie ɔbaa bi ne ne kunu akɔ doctor yɛnka ahwɛ nkyerɛ wɔ mo yɛse biribi ani hɔ ɛso bɛkom na menses no problem wɔ hɔ wɔaduro yɛ 3p ɛbɛsi suso kama ama bɛhu ovulation na ne bɛrima hyia ama nyinsɛn aba obi nso deɛ ɛbɛ bum eyiyi akɛseɛ fibroid na ɛbɔ nka yɛ no pɛ 3p na nom ɛbɛnna ne saa mogya ne nyinaa ama sɛbio mogya sufi ne nyinaa aba abɛsena kɔ ama nneɛma akɔyie ɛde ama wo obi deɛ ɛbɛ bum no obi nso deɛ ɛba nketenkete wɔn sɛ wiase obi an ne haw obi deɛ yɛ nketenkete pɛ 3p nom ɛbɛba kama normal ama wo nso ahu sɛ oyɛ ɔbaa yaw ne nyinaa ɛbɛgyae deɛ kɔfa wei mu de ba ɛyɛ obi sɛ menum nnuro mempɛ sɛ menyinsɛn deɛ nadamfo bi nom ɔsɛ me nso menum anu bia ebia na ɛnu mogya amfa kɔ doctor na doctor ɛma wo deɛ ɛnu mogya bɛfa ana pharmacy a wogye ne di no wɔ mo a ana sɛ wɔn mo de bibi hyɛhwɛ mo nsa ho si yɛmpɛ sɛ ɛbɛnyinsɛn no ɛnkɔ nkwankyɛn kɔ na doctor onyemaw ene family planning untimi nka nche obi se mo wonye enyo na behwe ne mama no etimi serew ma wani na ho enkwadi wadanfo ya mponsa achi na enkoye de wo ye ni bi na betwa wahwe wani so bebrew na akofo ha wo de abrew o meses ni betwa na wofu aye kutu na akofa fibroid e de abrew obi nso de ye awo achi eno nso etimi kofo ha eba o meses ni mu ni nyina me ni nkomo e wo ho na doctor emoa kuma se bora kolena keba dani heba Criske Heba, ubenya 3p garlic mixture. Hofonko Abet Sam, Takrade eye AA Mensa. Koforidia Gapson Pharmacy ewo ho. Mumuni Away Enterprise ewo wa. Ene katidra ne dinhwe ni mu. Wofa kwadwo Heba Temale, baby a Eleto Martin wana UDS so Charles Heba ewo ho. Wedema Pharmacy ewo Ashaman, Kingswalk. Sam ena Angel Heba. Omu nyina wo Accra o Kanshi. Wo de Ghana ha baby a wo hwe me awia bia no bora pharmacy shop any baby eto abibidro bodini keke 3p garlic mixture de ehia so beto na abenom ubedi adanse e de akira foforo ma moya reso a eno nche se 3p muaw fred doctor ne ani nkomo e beboa amopom de no SCP esita ye de akoma twetwe no asi gie number no na doctor eno nkasa
number no ɛyɛ 0248 0248 92 92 88 24 0248 0248 92 92 88 24 24 Pedro ni bitomedofo ɛbɛboa wo paa na menses no ɛbɛyɛ kama ɔbɛwo afa ho afa wo ba yɛwa wote wa fichikrom nyina bɛgyae ama wonya afa ho die 3p garlic mixture yankopɔn yɛ adoma dasɛne ɛno bɛdi ahyia dasɛne yɛbɛsan ahyia bia mu ampa aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM on your TV or say Chrome TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wohwɛ na afei wotie no enti no abapa okay yɛnkɔ ahoma no so mra na yɛne ɔpani ansabɛmɛ na memwa ha o Mr. Ansamemwa ha yeah ɛmɛ na da pobu te sɛ deɛ yɛda Christa say na awia yi de anya bɔne na owo fa se Akoma so wo fa owo fa se bi efre na wo miedu ɛna adwane abɛtoa yɛn sɛ efi a ɛdan ya wɔdam no wɔkɔ edwaba ya a wode ntaboa bɛbrambram ɛdan n'akyi so ma ne nwuram na yɛdwene ho a yɛnte ase wada ama ne yɛbɔ ɔporo mu abisa wo sɛ ɛdeɛ na asie na mpacho na oba mo bisa na dia ya mama na bi ti dan papa yɛne na de nkɔmɔ but wɔn so nim sɛ obi mfa ne nsa bonkum kyerɛ na agya kwan obi kɔka asɛm wɔ ka deɛ ne deɛ bɛɛ dɛ ɔno ne mfom so deɛ wo a wonim sɛ nya deɛ ɔbɛka enti wonya wɔ fa no ano ka deɛ ne deɛ so na de no ba ɛne de no ntan me ho pa so no na ni nya pin ɛna the big dynamo, your big dynamo. I said, no, you did not come. It's pretty actually ever. Papa, what do you young call your name now? A drew baby near Shana say, I was here to us. What I would say, thank you, because you have a number more mother. No more be few no ya can. Papa, I am more down. The buy assassin. Na be do the dia nansa na be sin so mo de tia ba dia e na mo nla ni nka papa de ma ye nkyeremu kakra bi e no ka so no na otutia e dan no me se tapeni ni e ma no ni su ban tin na me se tapeni ni e tuti dan ni e ja dan ni ma no ono na me de dan ni ma no otutia ni ni de dan ma tenant ko upia onu ehye current policy onu behavior onu control light a nínú onu le 5 rooms and onu use 1 meter onu le ri a na onu ajuska no omo onu tiegi onu tiegi ni control light no onu da o se onu na ba sa ese no light ni se ni ni ye no ye ntia tie o ka kire mo se onu su le tiegi a enti ni ko ni ensele ni no so ya o ni be tu so no be time the way complain and say na o ti pio no o ni ti bi tu no it's all na ni tu e bi ti den ya ma ni ta man na me ta man ni ta ni say o de me ba ti na ti na de bia ni ye yi o on be camera ko to so ye ko to on ni ba ko to ni bi and man to get your ways can you have ways can or kota and say you feel like the family is not because when you on the retreat in la retreat in the kana but retreat for the drama and when you demand to be there and the captain say oh yeah or captain say retreat in la what on retreat down a statement to the seat you the man no or the man be that say e be le kokan or so e be ya need me if you don't that I know call a amico because I say I saw my man the other two it's and then I question you can see the receipt banner or your right is I don't work for you are saying who do you see the money who know you then say by one shop a day and job physical as the minimum boy so that down
What you need to try now, we are to one trade. Then you tell us, okay, we're going to source in a water. If you don't come anybody to attacking, and then, now we are done the discredit here, and also, now we say, we went a DNP into many of the water. That is a good year, I wouldn't like, and yet too much. The same sister, and then I say, the airport, the minimum, the acquirement, they are life. If you see, and then maybe some discontinuing life, or the big year, a canon, and the South man. What are you doing when I say, or make out the something, and almost myself? What am I saying? You can also think because we were a year or a decade. You see, the fiction only answer. I remember the kind of the king. Now, someone has to air to you. You say, no one and life in some. Madame, you know, the some who can say, you are true. I am down. What I see, do not tell the young made do not tell. So I'm saying, sister, in fact, no one will be the dinner. No one will say to me, the idea, and it means to me, I correct it now. No, that is a penny and the big man. Now, we are but now, what do you say this time or go to? I could see a great king or walk on hand by. Now, we but now, they didn't send our way to some king, and a woman. Some of the sister, no, it's glad. We didn't have to tell them any better. The sister and class of people and no, I need to do it. I'm not the people are young and get to me here. You are making the Madame, and you are no back, but the Jamaican can come in. We shall not know them. According to any time to follow you. If you are no more life in some of you, certainly you go in you. I'm cutting to you, you beat it and a boy. And I'm just about the kind, and yes, baby, I can get to make a idea twice a day life in England. I know they said, this will be 3 and a half day. Now, no, have it. It's a night or a woman next year. Like you know, Nadia. Like you are Nadia. So, would you, as a great year, look at it, if you're the man, I can't. And I'm just tired. So, I'm looking at you, and I'm not saying I'm going to you. No, and you're telling me you're going to believe that I don't know, Mamma Mohammed now. If you can know what the whole time I could be out, and this one was it. And I'm saying that the man died. And then you. Which I say, now, can say, almost say, or cinema, many, or my men, yeah, oh, papa, eba. No, papa, we didn't count. We didn't count. A dollar in the customer, and we didn't count. Men and many man, you are bound dying with you. Or many man dying, you are bound many years, a woman and I know school. It's you are bound that now, or me now, it's bad now. Only to buy a banner. By not paying me, I know more than what need to be done. No, no, by law, no, so, you extra, we should be clear out here. Or no, what can I know? I said, we should be clear. A bema, a fee. No, you can tell me, no, I'm doing your real, the court, I've got to look up in the fucking career because then I make a banner. Now, mammy free baby, I know I want to buy. No, I'm a corporation, sister. No, I'm a customer, oh, papa, so quite a dear. What the dating of custom innovation? Mrs. O Papa Catcher will say, Quana Quasha, Neba, Baba, Yano, Tino Casa Quasha, Mena many business with a person, Mrs. And I'm the person of the cool. You get to now, let's call Cassell for a see what I think I have. If you put a man direction and never call the question system. Next year. The question system. The question system. And I'm really calling the system. And I'm a good and I'm saying the power. And I'm a your call, Mukubu, or Cotemla. You know, you did 2 days and a set of answer of and I'm Dubai.
na me pese wa no ka tell me na me fie ni busa se na me ma ne dan wa busa no me pese busa no se na na ma ne dan na se na me ma ni nwa ba ni dan ono e we do busa me na me fie ni pese busa se na na ma ne dan ana ya ko busa na ma ni kan dan no me pese busa no wa mo ye nuafo enti se wa ma ne sister dan na bi a ne sister no wanya ba bi a okọ akọtena na watu na ono no atimu a enye bone na embom e bi a no me pese o ne sister ne dan me pese o busa no ma ni o se efie ne de yenim se ye nana eye momo papa fie nti wo mo nana de a na e bi a ne sister ne ba bi se ontena madam ase wo no e be ya na e pese mo ba ni ye ni ntini ni mo ya beba na me se de me ya me ya se ya no presa mo mpo nkata e ka na me se ko no ni so high enti me pese me ya benti na me bi sasa ya no presa o ka se bi a wo de ntabo Abraham dan na wonya kwan wuram enko fata de mpo hye e ba no ma bro ko so ntu papa me patro na eno no wo je order wo ẹ̀dá mi ọ̀dọ́ mi máa mi dá yín ọ̀dọ́ mi máa mi dá yín sí àwọn o máa mi dá yín ní ẹ̀nà owó bẹ́ẹ̀ tán ní ntẹ́ na owó bẹ́ẹ̀ tán ní ntẹ́ náà ní ẹ̀kọ́ di à òun mi máa mi dá yín nínú tí òun yìí yẹn ma sẹ́ni yẹn ni òun sì yìí yẹn ma ní ọdún tí òun yìí èsì àyẹ̀sọ̀ òun ní èkì. wọ́fà wàdánù wàtúná wọn fi ẹsẹ̀ wọ́n wọ́fà sí. ó sì wàtúná wọn fi ẹsẹ̀ ọ̀túná 5 years gbọ̀dọ̀. Okay, what about 5 years? Enti no onye hoho. Se o ma ne dan a na wote dan ni mu na wuni mu no akwa no. The first one that you Ena eye wono ne nana fie papa ayi na ayi wa fatie on se wo mu kra na tenant for ya wo mu tenant wo du ko ha obi dan a nipa no enji on no o ko so light no be di sikeji abon ko light no wa fa no de ya fa so ha obi dan obi yon so se obi yon so de wo de wa fa tie de make an eno kra de ya mfo so sa because ya against say sa de na make o no se na make tie o so de bo o mo po obi mi de on ko light well, engineer see a beba hot and right ye bisa ne wo je wa ho me kakra na wo tie mi a na bia nka wo ba mu kakra na atumi aboa wo health no dia make an say dia me kire ne say se edan da ho wo se ontu onya bi na se wo brambram no obi a na dan ni mu se ye na enipa da abonten na wo brambram dan edan ne da ho kwa wo fa anu ade ya chi mu ade nsem wo mu kakra o me se mo mla me just say police station na wo mama order se bram dai no ne niema gum ne cross gum ne ntade gum ne ma niema gum wo fa da bi we yi me say police station na wo mama wo order se bram dai ah wo bram dai wo fa se dai wo bram no ma ne bre no fa ntu wo se wontu onye achinye onye abi na wo kodwom aba wokoto ade aba wo se ma bram dan na madros atade ba akopɛ e na ahye ne fo so ukwaje order wei Brazil ba ko na abo me free Monday a be si ne na wo bram de wa kan nyina wo boa wo fa se da abo asem a wo kan nyina wo boa na wo ka se me ka tra tenant se mi metimi etu no e wo kwan ben so metumi etu tenant me na me ji wo musika me na me di wo mu be si wo metumi ntu obi me class ampo e na light no so mitua light no mitua sa asem we me si asem we ya me wo fa eyenti de bia me na me suomo me twa nsuo me na gwa me twa goto ba bia me na bia me class am we e de a twa goto ni nsuo sai omuni asem we ma me papa me wo fa ya awa apushi me at wall
ama sama ese say meka no ma bia ma no aka oka kira me say ofre me say na omi adentina wuntu ya light na omokọ yi mako me to me eni atronto me wafa so me ye Kristo ni me kwa sorry me to me ni atronto me wafa so ofre me asa bra no enu ane say won ka no kure we ye ni pa bani ni won ka no kure adentina ye sisifo sa adentina we ye sisifo sa we sisi na me say wafa adentina aka sa asem we a kira me and where da me mpani we mi ya se ne say won ka no kure because you say atwofo nyina eja ne bonsam enti wo ka tell me say me nka no kura na ya me kra ya na me asem bia me ka bia me hwesa asem no eya no kura ansa na maka me mpese oba ka tell me say me nka no kura wo di matam wo ho na also wo di bi oboa me dia me kan say identity na ka tell me say me ntu ya light and I say papa ni say me ntu ya light na me say na papa say me ntu ya light na wo say wo di matam enti anyi mitia utia ma kwa mi nyankopon muto ene me nana misalsa ene ya me dance for yesi ni pawu a okwa odane nsoroma ehye ye nyina na misalsa wati fia no pawiane anajo wo hye enti ya koto light no muta to say light no dia ya ne say na wachi bia ya koto na wachi mitua 30 cedis papa na oka no papa no su na nko tua 30 cedis so tua 30 bi nti say so tua 20 enti ya 5 na ewo ho nipa mienu etua 30 na nipa mienu etua 20 na ba konso so papa no kan say won tua 30 no so ono so say oyusu bob nko a enti ono so betua 10 cedis enti me fan say nipa mienu ye tua 30 60 ena nipa mien 110 aha ena yetua enti edru so a me dia me ye ne say me hwe say ebedru na wotwe no 110 no na yaye yetua manasi na dia ekoba ya ema omunya eye sa de ne say me edru so na so obi ani ho a me mekwa akoto me de enti wo mo beba no na chese light wo ho enu nti obi anka hwe ukoto de 30 cedis enti mako ene say me se ye nyina ye wo ho de a na ya gigi abom na se ye nyina ye ni ho na se obi eni ho na se yi a ene ye kakra na ye wo ho no na ya gigi na ya kwa akoto na se be ya obi o mu firi adwuma beba o mu be firi adwuma beba no na light wo ho nti ene ma se obi ama ye na se me nko na me ho na light na duma me kwa akoto nya se bi a mi po obi asisi no mi sisi obi o say wo si asem na do so pa enti because e bia wo beka wo gina light no so won twitwi wonya we wo gina light no so and so say receipt all there then evidence ho but wo de ni nyina achi no kra no one man bre se wontu ena waka kire ma mi obi ampa ogusu pedai ni bi onya bi na ofadwuma ba ya me ha no say wanye order free ba bia eno asa wo di ade abebrambram wa bra ne niema wom wanye ne niema no kra mu abonti o wa niema ne wom no wa brambram enti ne ho atade no a wodi free dwom ba ye no eno ana hye no edan da ho kwa ade ne nipa ti mu odensa say ye 3 days ena wa year obi ana dan ni mo ena wo fa asene ne ba eda bonten mako bia wo ho drugs everything drugs ba ko pe na ahye no what is this ade na say Ghana wo bia tumi di ne timi ade ya ade bia wo pe from Monday Tuesday Wednesday na Thursday mako meti asisi a ya wo bia wo ye wo fa me enka me ba ye no ma fa carpenter ni bia so onya akaba ye ma de me ko pe crotch ba na bi de tutu na nia no nyina e de free ho no me wra me dem to me got be na de be tell me say go police station police force one man 1 week say on fentu won tu yi enti ko brambram na ewen na wo fa se won wo ayi ne ba ketwa e ju ada brande ukuya na ya wada enipa ntumi na dem ba ya brambram prama empa da ho kwa edan da ho kwa eti body sembe no mako so yare mako so wo yare mako mpa che wo ojapade me ba ejapade ye de kwan ejapade wo fa ejapade bebrebe no ye de kwan
Maji Japadia kenten so. Shasuma me fo ama muye ona. Shasuma me fo ya ma kenten so. So won't ya light ayen ka say nye. But so me ya ne said me nipa bonte me ya me how no. When you nipa fon so na say ayi uni o ma mi di nka were ho a ene nka wo papa no anka ncho sa kwa na kwhwehwe wo nua ba de fa de bra fie se ni hu nya no akwa ma wo nkwhwehwe no emfa ne mafie wo de ne ba ma ne behu ne papa ni ma sa ne papa ewuo ama wo sie no ebie no boka esie na papa oyi ni nana na me nana asifie na se me tibu anu ohoho abete ma me nya fie ra me nya fie ra ma me nka se me fie na me ka so ye fie ra na the first time me ka se me fie ra doesn't mean say me na me ko to plot to anwia to cement edisi ye but eye me nana fie enti de one bad was what ye enti me tibi aka se me fie ra eno na wo fa ye o ya no wo ka so ye fie ra enti na hye wo so ho na wo te once na wo one more advance one more rent sika no one wa je adie enti we want to into obia because wo ma wo bia metra wo nyu obia sika adie nie adie na munya tu be ketu abia mu de pa ye tiri ho sa no adie nie me de chia ma me se ma wakwa ya ena onso se wuntua library no su dai fie wura fo bi ma me se to buase na make off adie na wakwa no to buase efie rafo bi mu ha adwen mo beso bibia wo eda mo bibia bi mo beso edu tama ye kwa kwoto library no ma che de good tenant for so ye ne ye nkonkoto mi wa ye ba so ye tia light eba wo hu no ma o ma buru de good tenant for so ye ne ye nkonkotua enso mo na so light ya kese ye so tv ya ye ni mo na da sisi so na ade ache ye wi ane ya che de egu ye so se wo te sai jai se na wo ye bia ma wo ti wo mu awofo ma comment sa ja na sika no ye nyina de prapa de ba so mu ji ye sika ma comment ayi fa me kwa me da se ma asem se ja botre Etifo any adofo kontonchi aso ye na sabre me de edri tonchi mo kasa yete enu nti yete sa na nti na che se yetena se na ne de besi bia bibia adeda na kwan so se de etie na efata tonchi yese ememme kuramu se twitwe tonchi ema no so se atadwufo wa omate de ne tonchi kokofo no so se o man hia tonchi kwa enka aboa bi echi omo weye tonchi herbal center meche kontonchi links yenura kuku damiensa ye dia ba adwaman eso ene ye Thursday me say Thursday Friday Saturday obi etufo amentie efutu no gene Sunday anwumre na fa bobrefri Monday Tuesday Wednesday kontonchi aso ye me de wura wo se ya bebia bi timi pie eba ponten esanse ye bowuram ne biebie niema so ye yete wonom no sabiota frache ye kire mo kirefo ye efunu ne basa ye biebie mu cheche de ku no de baaye sa na kontonchi ase ye yete enya betena se ye biebie o ye de so cheche de anomonto a wo betuo ama sa ohaw no efru so akọ Edra, edi kan efri kontonchi yaso ye eba bonten eye tonchi herbal capsules emmemme dro tatashe edra ebo mama esisimu eye den ye wie ye ne sanso ede emma de ba yese da bida ye wie fi ma yese so hini be ye ohina eko bisa bre wati ansa ne de na ba besi akunwa so enu nti emma so ede enie emma ye wie fi mu esanse ye nya tena se na oba bi so bo na ni kurukuru se jade bobo twen se bebo ne de so emma so mo de aba eboa ma wo so unya de watenka etisi afei kokofo so se ye ntimi ntena se o enu ntina tonchi ko se ya base ye ba besiesie ukoko bia ede amam enu ntina se tonchi 3 power combined enuro kuku da miensa me pacho se wo ye be ma na se wo tie me na se wo peye dro ni bi ato na ba bia wo unya bi nto na se wo pese wo busa ba bia obenya bi ato me pacho tonchi about center ye number edidi dwuma no egu TV no anim fa na friends sie anase utie me so ye number no eye 0553 51 11 59 0553 51 11 59 me pacho kontonchi asuye ye dro tonchi herbal capsules me chere emmemme dro we me say wo
wo obi a yabɔ ne pampers ɛnam ne dwonso sɛm nti a me ne wo to nkyea ɛwɔ aduro wei ɛho anaasɛ obi a yɛde rubber ato ne bɛmam ɛnam prostate enti me ne wo to nkyea ɛwɔ aduro a yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules ɛho me patro woyɛ obi a odwonso ɛntɛntɛm ne titiw ɛne anadwo nipa nyinaa ada no odwonso fiofio me patro odwonso ketewa bi dwonso nso wokɔgyina sɛ wo dwonso a ketewa bi na ɛba woyɛ bɛrima wodwonso a wɔɔkyem me patro wada roma yɛbɔɔ pampers ɛnam odwonso sɛm ti anaasɛ doctor aka kyerɛ sɛ wowɔ prostate mpo sɛ yɛde rɔba ato wo bɛrima mu wada roma bɛtɔ aduro a yɛfrɛ ne tonchi herbal capsules ɛnom ɛbɛboa asiesie odwonso sɛm ɛde ama wo sɛ yɛde rɔba ato wo bɛrima mu a tonchi herbal capsules ɛbɛmi ayi rɔba no ɛno nti ne yɛsɛ yɛ ne wɔto nkyea sɛ wowɔ obi a yɛde rɔba ato ne bɛrima mu anaasɛ yɛabɔ bɛrima bi pampers ɛnam ne dwonso sɛm nti prostate ɛnɛ prostate eku mema bebree adekye biara prostate eku obi adeɛ kye adeɛ sa prostate ehwim mmarima ɛkɔ ɛno nti sɛ wotiem na wɔ prostate problem wodwonso ntɛm wodwonso a bɛrima no emu femfem o wodwonso a wonam yɛ mu enti no mu twetwe a wohia tonchi herbal capsules o pampers na yɛabɔ no yɛbɛwa ne nyinaa to hɔnom ama watumi akɔ nnwuma ɛso woforo kaa na sɛ wonko a driver si ma menwonso no ɛyɛ adɔso wada roma wowɔ dwonso sɛm hawa me patro wohia adura yɛfrɛ no tonchi herbal capsules Asempa pharmacy edum pz Asempa pharmacy edum pz baby a yɛnnua mɛma ne ton phones no okwa obenya tonchi herbal capsules ne bi ato obisa obi ase ope Asempa pharmacy a yɛbɛtwerɛ me patro Seba ɛwɔ Abrepo junction Santasi taxi rank onom Seba Abrepo junction Santasi taxi rank Udru Abrepo junction a ubisa Santasi for taxi rank on my yebetro. Yet you Udru station obon say ye be pharmacy shop ebibidro fie me patro Seba enono e drone bonso de e wo form Tema community 5 Little George e wo honom Tema community 5 Little George Accra Madina ebi wo ho takrade me patro tepa enu ntina me se ofa ye number no afre ye say me wo baby say ehe fa na menya tonchi ne bi ato wadaroma ye benya abotire kyerɛw baabi a wobɛnya bi atɔ na wo nso wanya aduro yi ho adansede ebi mepatwɔ woyɛ bɛrima osisi mu ayɛ mmerɛ osisi mu agono mepatwɔ ɛba no nsa wontimi ne ɔbaa ɛndeda ɛma ho ɛnsɛpɛw ɛnɛ prostate bebra ate atese ɛkyerɛ sɛ bɛrima ɔntaa ne ɔbaa anim pa so agorɔ no wonya prostate ntɛm ɛno nti woyɛ bɛrima a mɛtuufo sɛ ɛnɛ Thursday po obi ba ne da na mbo kyena Friday ti so Saturday ti so me patro na watwe bia wantimi anya sex kra no na anya 5 times 6 times sɛ da kokra wonya ne tra wada romadi ma me wate sɛ de be ye bɛboa wo na ma wo prostate no ahoɔden abam me se mɛma ho hia me mɛma som me bo me krakra mɛma te sɛ akra foforo me de ne to yie na wampra ɛno nti woyɛ bɛrima wada roma ho hia me sɛ wo prostate no ɛma ne nku bo prostate ho eban ennuane na yedie no emoaye enema bi efrafra no emoa mema bema bedi di nnuane bia afi na ne bema no sabiotafrache agono obi ho no ma wotie me ne sisimu ayemre odi bo ani asesi na wogemu anase ne onjemu kra na sesi na ne ho adwojo wada roma uhia adura ye fa ne tonchi eba capsules me se aduro we emema nyina age atomu esan se eye adu papapa enye aduro wo benu bewie na oba bi bededa bewie na uti pai wo wakoma ebo se peri na wani so ebriu da bi da tonchi eba capsules entesa eye habama na ye de aye na FDA fo so hwehwem na aduro no eye kama pa enubna nua yi ni kane ne papa no mu tua habama emo mu simu eye tare say den rock of ages eno no sa na onya wo maame a say panyan o maame insia so nwotwe nkunu du mienu na wawo esanse na wo papa ne ho eden eno to ye be ma na pese wo ho ye dia wonya tonchi herbal capsules emai atadwufo wa yate denne mesi oba ma ho nya wo de oyi oba na se oho enya wo da Valentine Day we yemfa wo nkwa ase oba ye so mu anu abode wo tinka wo te wo dofo ayase kom oba be ma bo na ni tire wa bo se sane ye no ahemfi onom afọ ena che se wo ye oba nemom oba want de no wo hia tonchi oba pa capsules edro we bo ma ema ye te de eni nti oba ye no da ba ko mienu wo nte hwe je se miensa nan pa chone maame anwo ama
wadawroma e wo so oba de ye so mu a ohonom no esane begu atum se ehonom nyina kwan na bie ahome wo se ma bie mu e eno nti so wo pese odofo da ne da ochi ba wa ma watenka emre nimu bema bi won ma watwe ne ho afiri esan se waye de obeye bia wonte de oba na tenka wo akire no bema twe ne ho afiri ho otesi abontentem enye bibia ntia ohonum nyina ye neat nemom watenka wo akire untime nye so se nka me ametie yi e frɛ me Abigail ne magye so Abigail ne magye so ne makam tia to ko ho na metima yam de esan sem mete de matenka wo ani mu ntia ma moma matenka enwo akire me pacho enye no nko a eboa siesie yen ye himfie on ye nantem aduane ema honum eye de bema bedi no adi atafri mu a me pacho wadawroma siesie wo nantem aduane eye nsuo bi na egu ensansa je wo nantem aboso ehonum taye wo hene pa obi se mako wo mpane mako hospitals ya ma medro me de dro so ye okay me je dro ne nom ya na asanso aba o last stop enie me no wo to ncha wo dro we ho eboa siesie wo enkofa ne ma bi fa wura wa himfie ho me pacho how no wo mu hwetene nyina ba abonten wo hia tonchi obapa capsules ebeboa siesie wo nantem aduane ama wo na bema wo mu ayede bema ne bowura wo mo se ju bema no di mpaso agro bobo odi na kyerɛ sɛ omu ɔde na emom ye ni danche na kyerɛ sɛ enkoyie me nua ba me yɛhwe wɔ nim ne ma odin me patro valentine na eba no oba he ade Christmas ye nantem aduane Valentine ye nantem aduane Easter ye nantem aduane bi occasion day bi ma ye nantem aduane ye gifts ye ba akopɛ eno ane ye nantem aduane eno ntimo nonom ne mfa siesie ye ho tonchi ko capsules enso say koko afifiri woto wugya wo na moja pramo esisi wanim me pacho ohia tonchi ko capsules ebra ye didi dwuma no wo form aso eno nti de wo bɛyɛ ne sɛ obefa afọ no aboye na ba no afrɛ sɛ ye kan koko ho asɛm ye ntimi ante ye se kwa ni mu ye esan sɛ bre na so frɛ ye number no sesie ɛyɛ 0553 0553 51 41 yanko 0553 51 51 11 11 59 59 0553 0553 51 51 11 11 59 59 Little George ewo Tema Community 5 Halu Seba ewo Okanshi Drug Lane Equals Pharmacy Ashamai baby a wo bia frɛ ye na ye nche baby a obenya bi ato ye de obi bia so oji bre no tie ye yankopon ya adom ochina ye besan so ahia onyame ensha papa medofo aha eye Akoma 87.9 FM Monia TV Osai Chrome TV Akoma mu nsɛm dwumadie no eno a na wo hwɛ na afei utie no na wafade kyese wa ma medwa pa o no kwasem sɛ medwa wafa ye bisa question na ya no a wo sɛ me yare me ntumi obi a we yare yatumi ama pinka ya kan sɛ hama so atentam tabo akobomu brabra pro ni nyina wakoma ama ba wo yi question kakra no dia ma ye no wakoma ye wo ya ofade a wo ye no ye nka kyerɛw enye sɛ wo fa ase no kwa ye bibia hu no kwane a befa so a wo beka no ba sɛ wo tu ni pepunu mu efie no eye maako du enye fie baako maako du ni nyina wo dia ma han dan no dan kura du 10 rooms ni nyina wo dia ma han baako pɛ ene wo dem adan kura ene ne mema ba mo ni bere ade sa enka ne ma na ko ajapade ho enka ne yese ma na ye ni berefo mo gi ajapade boso se de mema ema kakra bi ne ka nyina ye mema no ene o mo fuma ajapade fa na enka dan kura du 10 rooms na wo fa de ha wo fa ne so wo ka sɛ wo ye fie wura no ye hwan ne na fie ahoho magemo so enti wo ye fie wura ne na fie enti na ye den wonyi wadwuma mfiri wo nsam ene wo fa dan ne bi nkoma han ene won ka sɛ obi time aso enti no wo renew the ama nipa no enti nipa no mfa ne sika ma no emfa sika ne ma wo no onye saa de no enti sɛ ye light nko anwo asam na wo ka light de ene wo fa ewa bi na wote enti ade na won take charge ewo ni nyina na onyi ni nsanfiri impo ba bi ono te no just take charge eduru ho a wo akogege na hwe so obeto de ama wo mo se simple waje afiri mi nsem e de ama wo no ane ba busa ne sa ne ba na eduru so amintua na eduru so amitua me pese age e de ama ne ba na ne ba ne yi eduru so amekura me ne first time pese ohun se de o mo kan se mintua no eye no kura se mitua enti eduru so a na matua me de eduru so a na matua me de
enti ka de eduru so ana matua me enti me pa cho offer oba wadawroma enipa yensa hwe enti no baabi a wo fa ase no wo the fridge do ada no enye onya atade no dross ne brace yakra famo wo fa wo bebiebie ewe no na wabem ye beba ho wadawroma mane meda dan ni mu na fedi aka no yenka so so won kopɛ dan a yenya announcement ma no ne ho na ho boa so a obenya bi no akɔ akɔtene yesra wo pa na se ne maame so ka ho ne maame so na yi opaacha wo pedan se ne maame so ka ho na ne maame so atibi ate agya wa ka se ya because wo so unua be ma no wo so papa edi ewo e na chen se me wo ba bi na mo nkɔhwehwɛ ne mra na enei wo bɛka se wo mumu sase o maame ne din ka wo ho a edi ewo na kyerɛ se me wo baba wo ba bi mo nkɔhwɛ ne mra unua na wa bram dan 4 days ni na enipa bada abonten enti bibi anya omobo one ne ba ade ebone nko sesi ade ya wontue wage wa na wo hwe so otua anka case close nka de bia oh mutimi ade dodo ya Akoma 87.9 FM Onua TV Akoma mu nsam dwumadie no na wo hwe na fe utie ne nti no ye wie ne sa no a ye bekɔ hɔ no na kyese yensan emra ye project ya na no enrachi na ye fitin ase ye pa Justina said the assembly seriousness in city nti wo mo ba ye ntumi ma wo no mo nkoi wo mo wa ha hwa se ye betumi aboabo bibia no na nka ye ha adwene ema ye mame mame nsa ma wakɔ aba sampana se wudi no ano no Justina akɔ aba na apomuti sen yo wudi wenne de mema wakasa kakra wadawroma ne honemu aden pa ene yetiefo nkasa wo pain na wo fem anadwo da untumi enna edidie mpo untumi ne bi yede wonfo ne to ho ne yede compare se wote haya yene a yehu no ene ma nye yefe ena wonan no nso airpro no edidim ekɔ wo yam said the doctor scan no nti enye serious case a anadwo imenete ye be 225 ma na biem na ade de chen because eno na medwene ho a na ade a mtimi amama na medwene ho ne se enipa se woti wiase na wa ambre wo ho ase a life ebebre wase if you don't humble yourself life will humble you enye easy echina me de be motivation life will humble you me share video bi na money gym instructor na wo hwe se de wo gina so say that time no na before ne after na yade bebo no na be matentene gram ya akogina nanimu awusuro yade bebo no am waye setale a life a humble no sabre na no wo gina so kenten no na wonimu dampo se mre bi beso ma yade bi abebo na mena ba be yese se yenua ba yi wo hoyi ne ho ofe mo de mo fa the picture ba ko no nto so mame baluchi ne picture no ana wonya nyare ye no ne ho ofe ti sabre na na ne nine mienu wo ho na ne tu sisi wo na otumi bo life se no ose ono a ene wonie ti enye sika ye kotwa ne nine life a humble no ada wo kasa was mintimi pompia bonten ma hyedem mo saa life a humble no nye we ba ko no we kra ye ne nine mienu no sesi ho ne nine mienu ne si ho aba hye ne motwom en wo twa picture en why style for tumia pose sabre no wo twa sanfoni we ni wonimu da se pompo bi besini na yanim am yaka say eye de be mbrotunomi hwan cancer enipa yete ho no bibia timi to ye me de maka mesi ato obi na no onuabo na unsu nim ne beto wa behia akrofo mo a sie nua ba yi a wote ya ne o maame ewo mo ankasa tirim se sabre na na o mo ho eden no se ne ye ya adoye na o mo ye bia
anaasɛ yɛyɛ adɔyɛ na nka wɔn ka mo deɛ mo pɛ sika gyegye dodo ɛna da biara mi deɛ yɛ ni bi ɛna wɔn anyɛ bi ɛna wɔn de sia no ɛwɔ wɔn mo tiri mu gye di yie sɛ ne wɔn mpa adɔyɛ yɛ a ɛnɛ yi a ebi ato wɔn mo no ne ho tɔ no no wɔ kɔ a ɔbɛyɛ akyɛn deɛ wɔn mu yɛ mpo because wɔn ne sɛ deɛ esi teɛ nti wadaworo ma yɛsrɛ ɛne deɛ kwan so boa yɛn ni ntumi nyi ne nan ne nsi hɔ yɛn mpɛ si ebetwa ɛnti saa yɛbetwa ɛdidi mu akyɛ ɛforo kɔ ne soro 23 years yɛbɛtena hɔ ama ne nan no apora kɔpem sɛ ebeduru wɔ no yɛsi yɛtwa sɛ yɛde wowo a ɛhaw yɛwowo anifra a ɛha adwene na mmom wobɛfɛ nifra wɔ asase so a emu trɔma wanhwɛ abɛnum adurawu sɛ wɔba na ne nan ni hɔ a wɔni bi ba ne nan wɔ hɔ wɔde akɔ school wɔde akɔ nsuo yɛsoma no wɔfa ha wɔyɛ sei wɔhu ne nan no so mfasoɔ na akyire yɛbɛtwa wanhwɛ a wobɛnum adurawu mama ma yɛntwa yɛba fɛfɛɛfɛ yi a wɔda hɔ yɛ na wohwɛ no ɔbɛka sɛ wɔwɔ 40 something years no yɛntwa ne nan wodeɛ fa no sɛ ɔba no a wɔne nam hɔ no hwɛ wo ba no fɛfɛɛfɛ no a wɔne nam hɔ no yɛ a wɔnanteɛ na nantu akakraka yɛ a wɔnanteɛ no na hwɛ sɛ eyi me ba yi nti yɛ ɔno na nka yɛbɛtwa ne nan wodeɛ susu ne saa sɛ wosusu ne saa a wobɛnya saa mmɔborɔhunu ne tema no na wode aboa no sɛ bɛyɛ nan no yɛntwa 6 years ni baabi ani hɔ a ɔnwura yɛ nti yɛhwɛ w'anim wadaworo ma boa yɛ na yɛmmoa no mobile money numbers no gu so fa deɛ wobɛtumi to so 100 cities ɛna yɛ sɛ ɛkɔ ne saa 100 200 500,000 animu yɛ a ayɛ emergency nti fa wo deɛ bra 0245 30 1462 0245 30 1462 0530 507 849 you are the best to be a member 0530 507 849 just a baako your WhatsApp line baako WhatsApp ni so baako WhatsApp also to send ya to me send WhatsApp message say bia ye mo wudi anu aka say bia maako me de bia ba ye mo din no tini aye baako WhatsApp baako momo line ni enu nyina o dis kan fa so ba eni bre na aba ye pentem ti mun ni line baako so ne nkotwoki epacho be bia de be fa bia be ba na wo wi a na so pese so send WhatsApp messenger baako nya WhatsApp 0530 WhatsApp ni so but 0245 no WhatsApp also to we the first one ebehu na yabo din no ye hwew ene yenya enipa minim se nipa ope ha ene hwe wo mo hwe radio wo hwe Facebook wo hwe YouTube wo hwe TikTok wo hwe TV onua osai krom munyina ye doso say na wo de ba 0245 30 1462 0530 507 849 Justina Chechre and I'm sorry, what did he? What's your name? Justin meant say and what did he? What's your name? Sika na anywhere would be didi and answer a com and then one I will not to the intina winnie. What's your mean to me, did Any sign, me. What's your yaw name? No, mamma means me, the mid Meridiano Crampa and a bomb. Una Diania ne bon, A bomb. yaw ninty. And yes, scanny wa to be found trade any. What's your But yaw ninty. to me, did Yaw not a sign, church me. So, when I mood to me, a more reme. And I say, Nania may answer so I'm a Philippines or mensa, my watch say. And I'm Akoma, mean to mean that. It's one mass a soldier and a gumini page and I see. Blancasa. To me, and not because of pain, no. Pain. What's why I yana a who be a ball kakra, say be a or nine no, ye bet to me
sɛ nneɛma nkɔ so ntɛm a yɛbɛtumi atwa wote hɔ a yɛ ne hu ɛyɛ anadeɛ ankasa na ɛkɔ so wɔ tiri mu So misuro yɛmu hyehyɛ me sɛ ebi ɔmbɛtwa me nan nti ɛnyɛ sika nkɔyɛ a yɛbɛtwa me nan no me nan no yɛ mmienu mpo na menhu no so na yɛsan bɛtwa baako aka ho ɔnan no yɛ mmienu mpo menhu no so na yɛbɛsan twa baako aka ho yɛbɛsɛ atwa baako ɛde afiri hɔ sɛ wohu no mmaayewa no ɔnamfofoɔ nom na wɔn nam hɔ wɔn ho dendenden yadeɛ bi anto wɔn na wohwɛ wo deɛ yi a ɛtɔ da yɛ anadeɛ na wodwene yɛ na yɛ meyɛ nso so obiara ne ne hyɛberɛ obiara no ne hyɛ bra mpa ɛdeɛ na wode to atiefoɔ anim mesɛ obi biara a wɔhwɛ akoma fm ne onua tv ne osekom tv sɛ ɔmohu me mmɔbɔ na ɔmohu me na menkɔyɛ me second surgery na memprɛ second surgery wakyɛe na kyerɛ sɛ first one no ɛwɔ abusua yɛyɛ atumi bɔ mmɔden anya kakra ma mɔde kɔyɛe wakyɛe mmoa me na menkɔyɛ me second surgery no first one ne anim sɛ ɛnyɛ successful nti mesɛ obia sɛ ɔmmoa me na menkɔyɛ me second surgery ɛsɛ sɛ adeɛ memɛbrɛ mentumi nna menkae da koraa matumi aduru 1 na mpo ebia m'ani gu so saa ebia sɛ m'ani bɛkata mpo ebia 4 anaa 5 nso mentumi nna meyɛ na ade akye ne m'ani ate no masɔre I see moyɛ deɛ fɔ makyɛ fafra okay frafra kasa kyerɛ nkurɔfoɔ ma me ɔmo tie mbɛre yɛ fɔmfa nsa a ɛyɛ wɔawe bi wano kakra na ɔmo ntie no m'ani abere mbɛre fɔmfa adoma wu fa mbɛyɛ yɛti mbɛre ya me yasung male yasung ligiti nka ingen surgery la mbɛre ya me lela mkata ugi na alam indi pazi saka doctor etin sanka besu ngabatan wiki na alam mbɛre ya me yasung mala nka ingen na ala mbɛre ya me zozo wokɔ school bɛn maban senior high maban senior high na wokɔ school no na wo performance te sɛ pacho na he me school am koye bibia na mnimye ɔnte yɛnte pacho school am koye bibia na ɛdeɛ mnimye na woyɛ no wɔ school na me bobo volley na wobɔ deɛ bo soccer msambo volley bibia na mnimye adisha nso am bibia na kyerɛ sɛ wo nan yi a ɛnɛ ho aba asɛm yi na wode bɔ volley wodi mmirika netball na wobɔ nanso ɛnɛ saa nan korɔ no a akuya yɛntumi mfa mmɔ akuya sɛ wafidie no wakonya wɔ ha nka bɛyɛ me dɛ papapapapa wɔse ɛnan no na ɔde bɔ volley nanso ɛnɛ saa nan korɔ no a no wanhwɛ yi a ɔbɛluzi ɛdeɛ na yɛyɛ papa a wohwɛ me ne maame a wohwɛ me yɛbɛhwɛ ama ne life no atumi ayɛ basaase yi anaa ababaawa kamakama yɛbɛluzi ne nan no daabi menyɛ sure menyini nti yɛhia wɔ mu wasisi a mpempii no ɔmo baa yɛadeɛ kye yɛ ana nkama mo wɔn kɔ ne yɛ ne ayɛ de ano ba yɛhwɛ sɛdeɛ adeɛ no siteɛ no a akuya ɛwɔ sɛ yɛma wɔn mo da ɛsɛ sɛ yɛma wɔn mo da ɛfiri sɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛanyɛ a ɛmmoa wabaakwa na yɛhwɛ wei ne deɛ a baabi aduru no ano ayɛ den ama no wohwɛ ne sɛdeɛ ne tibea ne mu asi teɛ ɛno a na mene ɔmaame di nkɔmmɔ ɔmo ka asɛm bi na afei deɛ na awɔse akye me wɔse sɛdeɛ me ba no ɛkɔduru no ne sɛdeɛ yɛsi akyini abrɛ a yɛnya bie no sɛ yɛsɛ yɛnna ha koraa bosome na yɛnya sika no afiri ha akɔ a yɛbɛda a yɛbɛtumi de yɛn ho saa da a sɛ yɛse ɛma yɛatade no drɔso no baako ne nyinaa yɛ baako koraa ne yɛse yɛnyanya sika no yɛmfiri ha nkɔ a yɛmfiri ha nkɔ firi sɛ yɛkɔ a ne yɛakɔ ne sɛn ɔbaatan wɔntumi nhwɛ ne ba no sɛ yɛnkɔ
because one ne ba no kofie sesi ya akora ne ntimi nna ontumi ne di nti de adru no ohun se de doctors kan no adru brum nti se ya anyere ye ho na ya amoa wo mo a anya ade a wo mo be free ha akọ efiri se onu so ntumi nhwe ne ba no se de keka kọ ni nyina no enipa ntimi ne di a wa wonim enipa ntumi ne di a eye nan o enipa ntumi ne di ontumi na eye nan ene edidi mu ba ne yefunu mu nti ontumi ne di wontumi na na eho so ede na esi wo ne yefunu no mu efiri se yefunu no esese ekasa kire na wutumi didie na ahoden kura ye de eba wo nipadua ne mu kakra ba sese no otena efiri ne yefunu ne mu nipa mo bo ose ebeforo aba na yase na che se aba ne nsem na afro na yase here yegu so wo dey fa dey bra wo dey ba send message ka share yes 0245 30 14 0245 30 14 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 sign na what dey ba na ya ye intenten ma oyam hyehyema akora yi se oba wo de eya na wadane wani ahwe oba yes na wo de oba agina akora yi tibiam wo de fa gina wonim obi kura na wohunu no na wohunu de ato ne na woyam tumi hyew sister na nopa na metie se John na omusi motor accident bi na sede na be makatachie sitie mu buwe erodi jiminu mame Jesus jiminu mame erodi jiminu mame na afede awosia agume me bo mani sei na misu efiri se o hwe se de esi kona na chese wo hwiri nipa enti o hwiri ni nua wo hwe wo mo a wogina ho a wo mo nyina etiem ebi kra wo mo ni mu no nanso wo mo tiem mu bi wo mo nyina etiem Jesus ewia se wo yonko da no da efiri se enne yonko da no da se wo hunu unua nne na wone ne sere ne ade be chie no na de asie no na kire se wo kra awosen agu nti mesra wo se eto obi sei na ye ba won chen sa enye kasa na ye pe enye dede ne ye pegu wasum enye wo hwe TV ama wo bu mfu ye na enye de nipa pe ne se obeso de ye na wo se menyare me ade a misuro kra wo wia se yare me misai yare me bompa me se rade wo de mama hoden efiri ade a me mpe kra ne se meda ho na obi kra ba ba behwe me ade a mani nje ho kra no the first project enti we ye de yesre mu bra ba boa yen bra be boa yen wo de fa kra engina ho ma yen your numbers no okay 0245 30 14 62 0245 30 14 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 nti we ya back WhatsApp this back WhatsApp was on to ya now the WhatsApp was on what the sika no Sunday hours up na what the number so person e bo wudi na what the account no ya tumi abo enu nti ya hwe wani musisi a fa what the bra na baby awo ya na da bia catch you say what the ya do ye e we your platform is so what the so seed
te sɛ deɛ wakɔ asɔre na sɔfo si so seed bibia ni wa ɛkyɛn sɛ wo so seed ɛwɔ adɔyɛ a woyɛ wɔ obi abrabɔ sɛ wode gye ne nkwa sɛ kɔm de no ɛna wo ma ne bibia die seed bibia ni wa ɛkyɛn sɛ nti wadawro ma deɛ ɔde bɛkɔ akɔ bɔ afɔdeɛ ɛyi no fa hunu ne mɔbɔ fa hunu ne mɔbɔ fa hunu mɔbɔ fɔ mɔbɔ nso bɛhyira wɔn so wɔ hɔ mɔbroni mɔbɔ no ɛno na nyame pɛ wei ne ne adeɛ ahia no asɔre deɛ deɛ da bia yɛtumi wei na nyame se yɛnyɛ wei na nyame se yɛnyɛ wei ɛna nyame se yɛnyɛ oluzi ne nan baako yɛbɛtwa ɔse deɛ ɔyareyɛ wɔamɛhwɛ no amɛhwɛ wei ho asɛm na nyame ɔka wanka nkyerɛ yɛ sɛ yɛnkɔ yi na ɛyi posi wɔ asɔre dɛm ɔse yɛ ɔmeyare wɔamɛhwɛ me ɛkɔm de me wɔama maduane ani nyame ɔnyare da wei mu asɛm na wɔwɔ ka akora wei ho asɛm na wɔka sɛdeɛ ɔno ɔntumi nidie wɔntumi nna na ne nan na wɔyɛ ne ho hwee nyɛ hwɛ ɔnante sɛ ya ɔnante sɛ ya awerɛhɔ na akua wonim mmerɛ bi na tiktok wɔ yɛ ɔma yɛhunu nneɛma yi ɔnsana meka sɛ yɛde wowo a ɛyɛ ana ɛha de ba sɛ ɔmo se wei no lady bi na ɔno de accident ɛna ne nan mmienu no nyinaa atwitwa ayɛ but ɔmo se ɛwɔ pain bi a ɔmo te ne borɔfo wɔ hɔ ɛno so yɛ soronko doctor bi hwɛ yɛ anaasɛ obi a ɔwɔ saa tebea no mu hwɛ yɛ ne a obetumi ne borɔfo wɔ hɔ ɔmo se ɛyɛ ana emogya no esane ɛyɛ adwuma fa wɔ nan mu a ɛyɛ ana ɛyɛ adwuma te sɛ deɛ wɔ nan no ɛwɔ hɔ so nti wɔn se saa pressure no pain wɔ ɛsen deɛ yɛde woo no yɛde woo no ne deɛ sɛ na ne nan ne ni hɔ nti wɔn ni ba ne nsɛnka wɔn a wɔn hwɛ me no nea wɔwɔ saa situation no mu betumi ɛne mɛdi nkɔmɔ wɔ ha ɛbɛyɛ different efiri sɛ first na wɔnte saa na enin abɛyɛ saa no nti mogya no ɛpɔmpe a ɛpɔmpe te sɛ deɛ ɛpɔmpe afa wɔ nan no emu no nti ɛno nso wɔ ɛno nko a pain yɛ a eduru hɔ a ɛde ma wɔn te na ɔse ɛnyɛ easy nti nyɛ sɛ bi a woyare wei no koraa sɛ yɛtwa wɔ nan no firi hɔ a ohun atɔ ɛno ano no mmra no sɛ mogya no start sɛ ɛno nso yɛ n'adwuma te sɛ deɛ ɔmo ka no a ɛno nso ne pain no a wɔbɛteɛ no ɛno nso yɛ sonko ɛda nkyɛn ɛkyɛ sɛ wo nkwa na nyinaa wobɛfa pain mu saa na wode awu madawroma mo ano na yɛntumi nkɔnkɔhwɛ no why sɛ ɛmmoa ɛna yɛhia wo mmoa baabi a wowɔ biaa kyirikyiri ne bɛnkyɛeɛ biaa yɛserɛ mo mmoa ne yɛhia kakra bi ansua mesrɛ kakra bi ansua yɛde yɛbɛkeka nketenkete no abom na yɛde ayɛ ne kama ama ɔmo akɔ akɔyɛ nti yɛserɛ wo baabi a wohyɛ biaa mesrɛ wo baabi a wohyɛ biaa fa numbers no fa numbers yɛfrɛ ne sɛ phantom limb pain phantom limb pain saa ne yɛfrɛ no phantom limb pain ɛno nko ne borɔfo so saa ne yɛfrɛ no phantom limb pain ɛno ɛya ɔmo sɛ ɛya ɛno koraa yɛ sɛ yɛtwa wɔ nan no koraa so asa awie nti ɛnyɛ easy wo a wohwɛ me ɛnyɛ easy nipadua pɔ no nko a akua biribi bɛka no a woyɛ wo ho hwee ɛnyɛ yie nti kotoa na yɛkoto serɛ mo yɛserɛ mo nsɔre ahodoɔ ɔkɔ Pentecost Pentecost yɛserɛ mo yɛ member baako na wei ato no nti baabia wɔ biaa mokeka mo bom yɛ ntɛntɛm ma no ɛfiri sɛ baabia na ɔwɔ no yɛserɛ mu no ntumi emu sua baabi a branch no esua nti ɔmo antimi nti yɛsrɛ mo baabi a mo wɔ munim sɛ eduru yare sei na ɛyɛ operation ba mu dia ɛnyɛ sika fɛn bia ɛnyɛ ne nan ne na ahono kɛkɛ ɛyɛ cancer ɛne yɛ akɔyɔ
binantumo binantumo cancer Aye. the boy Na doctor kyerɛ sɛ saa cancer no. Pacha fabra maame no suma me na yentie bi oka no yetie Na doctor no kyerɛ sɛ saa cancer no ɛwɔ ho a ɛndidi wo ho ɛnku ntɛm na sɛ ɛyɛ baako no bi a sɛdeɛ ohun yɛlɛ no ɛhyɛ akyɛ no ka saa mmerɛ kora nkɔnte ase na sɛ sɛdeɛ ɛwɔ ho a enku wɔ ntɛm aha na sɛdeɛ ahyia duru no ɛbɛtumi akunu sɛ akyɛ ɛwɔ ne ho nti akyɛ ɛwɔ ne ho no ɛbɛtumi awura ne yam ɛbɛtumi akɔdi ne baabi nti saa no ɛbɛtumi ama no afiri mu nti yɛnyɛ ne ntɛm na yɛnyɛ dɛn yɛma yɛnyɛ operation mfiri hɔ na ne ho ntɔ no saa na doctor no kae. okay nti ebetumi eku no Mm, the doctor ne ka yɛ no akyɛ no. doctor bɛyɛ ne ka sa hefa hospital Ɛyɛ Cape Coast. Cape Coast doctor. okay nti wɔn nso na wɔde ɔba ya ɔbɛn na wɔ fam ɛde ɛyɛ na wɔyɛ ɛyɛ a ɛyɛ wɔ sɛn ɔbaatan wɔn ne wo kunu mu wɔn ayɛ sɛn Bɛyɛ 8. wɔn ayɛ 8 wɔn susu ɔtɔ so sɛn Wɔn na ɛtɔ so 4. ɔno tɔ so 4 wohwɛ ne nuanom na wohwɛ no saa time no a ne yadeɛ yi ma yɛ na ho keka wo soma no wɔkɔ school ba ɔkɔbɔ volleyball ɔbɔ netball ne ade na ɛnɛ yi wohu no ɔbaatan sɛn na ɛyɛ na ɔnso fili ma wo ba no Sɛ deɛ aduru ne deɛ wɔntumi nda wɔntumi didi aduru anadwo a ɔbɛtena hɔ saa wɔkyerɛ ne ho to fam sɛ wɔda koraa wɔbɛmunumunu saa na wɔsɔre atena ase na wɔresu saa wɔbɛsu a nso mentumi nda sɛ wɔsɔre te hɔ su a me nso mentumi nda na nyinaa te hɔ deɛ ɛbɛda ha sɛ saa na wɔyɛ na ano sɛ yɛfiri takɔ ba wɔntumi ntena ase wɔda me nan so saa na ɛde ɛbɛduru ha sɛ mesrɛ atiefoɔ sɛ wɔn mboa me wɔn yɛ yɛ adom nyɛ saa me ba ne deɛ wɔrebrɛ mesrɛ wɔn mboa wɔn mboa me wɔn hu yɛ mmɔbɔ ɛno wɔ kurom kasa no yɛ mo ne nkɔmmɔ ɛ mburi fafaraduma untenga Mame, posezozo tintenga fafaraduma posezozo untenga yete untenga mbene mi yete mbio la na ma agade na cancer the doctor yete press mi so gang tinenga en press na tol mi the doctor ni tawa na press yele ma ala mi pa se kala le nga pala se ka nga de kunyele man ben na fafa man buru mbo saka wo yeti saban sel man tengo wo benem zo yeti ya songma to yang in bio president in ma am ben beneme tengo yeti ya songma wo yesu so ɛna yɛ madawro mu ne deɛ ɔnhwɛ a yɛbɛma ɔma da kakra yɛne a yɛde nti yɛsrɛ mo yɛ mo bɛte bi amate yɛ mo bɛwuru bi amahunu ɛnan no ɛporɔ ɛporɔ a yɛbɛkɔ ne yɛm ɛkɔ ne yɛm a dɔkta nya aka obɛwu yɛ case ɛhyɛ da yɛ serious no yɛnka afa ma ɛke sɛ deɛ aduru ɛno na wohu ne sɛ yɛde obi abɛtena ha ne yɛgyegye a ɛduru guru because ayɛhu ɛde ama yɛn ɛne yɛ kasa ayɛhu a ɛyɛ ana ayɛhu ɛna no lady a wɔde n'asɛm ba ayɛ a yɛka asɛn ka ɛbɛyɛ ama ne ba no ne ba ne kɔwu yɛ no sɛ yɛde bae ne yɛtena ase sɛ yɛka ne yɛka sɛ atiefoɔ ayɛhu ne ba no yɛmmoa na ɔbɛwu ka mɛka sɛ yɛhaha yɛ nanso yɛkɔɔ yɛ a yɛhyɛɛ ne da no ɔn sɛ da no ɛnuru na akora no yɛhaha yɛ ne ɛka sɛ agye sɛ yɛhu sɛ ɛduru baabi a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛbɔ nti yɛbu so adaworo ma sɛ ɔsade sika no bi ɛwɔ kakra bi nsɔmayɛ kakra bi nsɔmayɛ ma bɛhyɛ bi ne bi wa hana ata ɛde bi aba nyame hyira Francis Tampo sa de bi aba nyame nyɛ oye Nelson Afo Texas de bi aba nyame nyɛ oye Grace Aban de bi aba nyame hyira Beatrice Ewa de bi aba nyame hyira so ɛna Simon Ahen nyame hyira Wallahi Yatu Salami nyame hyira Ibrahim Muhammad nyame hyira Forgive Gamot nyame hyira Patient Agbolo nyame hyira Abigail Yakunedu Kwache nyame hyira Jacob Abnewa nyame Catherine hyira Esando nyame hyira Christine Arthur nyame hyira Regina Teki Duno nyame hyira Sanso and Supreme Pay Plus Ventures to just say nyame hyira okay Joyce Tete nyame hyira David Amenya nyame hyira Great PJ Enterprise nyame hyira George Abaka Wood nyame hyira
Enyinama, Nyamisha. Handle Aziz Sulemana, Nyamisha. Reverend Yoke Moses, Nyamisha. Janet Aziz Flagbo, Nyamisha. Anne Kwala Odibiaba, Nyamisha. Hanama Sabafo, Nyamisha. Emmanuel Adrago, Nyamisha. Abdul Fatawu Saliu, Nyamisha. Kweku Gafa, Nyamisha. Karama Hamza, Nyamisha. Naomi Opoku Ventures, Nyamisha. Christiana Somoa, Nyamisha. Steve Nete, Nyamisha. Prince Kofiga, Nyamisha. Wala Deep Walker Enterprise, Nyamisha. Modu Amankwa, Nyamisha. Ayarega Agore, Nyamisha. Samuel Apia Uli, Nyamisha. Daniel Anson, Nyamisha. Christopher Afram Aqua, Nyamisha. Faida Sante, Nyamisha. Comforter Sabia, Nyamisha. Fati Abu, Nyamisha. Theodora Esiedua Samoa, Nyamisha. Mary Apia, Nyamisha. Ashley Queno, Nyamisha. Vivian Esiedu, Nyamisha. John Angry Safo, MF Afri, Nyamisha. Mary Casey, Nyamisha. Matthew Apesi Amenfi, Nyamisha. Onoso Edibiaba, Nyamisha. Eric Amonu, Nyamisha. Enam Yauche, Nyamisha. Yebuso Ebobo, Yɛgusu a yɛsrɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ sɛ yɛn nua bɛyɛ a ɛna yɛsrɛ mu sɛ ne nan sɛdeɛ ne nan no si ayɛ no yɛanyɛ ne ntɛm a ɛmmoa n'ahoɔden nti baabi a wowɔ biara yɛ numbers no na ɛgu soɔ no Zero 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 14 62 0530 507 849 Ohia ni bi ba na ye twa for support. Ye twa ye ba mesa be bobo edu. Ye nko ne nko fa be ko ye ba grass sector. Owó ntí ẹbí ìyẹn jẹ owó ntí àwọn obìnrin wọn abẹ́wò owó ntí àwọn àmì wọn abẹ́wò owó ntí ẹ̀dá abẹ́wò èyí owó ntí ànánsọ abẹ́wò owó ntí ẹbí ìyẹn jẹ òun ẹ̀yẹ ní akẹ́sí sẹ́ owó ntí á. Ó bá ní ẹni ajé kẹ̀kẹ́. Ṣé ẹ̀dá obi sọ wà bẹ́ẹ̀ ní ọ̀hún ṣe owó rẹ̀ owó ntí wà bẹ́ẹ̀ yẹn jẹ owó yẹn jẹ Ó dàbí owó ntí wọ́n yẹn jẹ. ṣekú bẹ́wù bẹ́wù. Nka wọ́n fi aṣáá sí fi àfihàn bí ànkẹ́yẹ ẹ̀nsọ́ di abẹ́kọ̀ ní nyinaa mu no na awia yɛde nkyapiesie ɛma romanfoɔ mmerewafoɔ aka akyerɛ mu sɛ nnum ɛde ba kra ase asomdwie ɛnka romanfoɔ mmerewafoɔ nyinaa sunsun Ɛnka mo nso. Wurɛko Herbal Mesa aduro wei efiri Kodo Wurɛko Royal Company Limited a yɛde aduro a yɛato ne din Wurɛko Herbal Mesa abɛtwa soɔ wei ne akurase aduro no a na mo hwɛ kwae no apia abɔnten baabi a wonam biara wode bisabisa na wokɔto bi bi wɔ hɔ a tɔtɔ bi si hɔ na ɛnɔɔso saa ɛnɔɔso koraa ato ne sigya so a ɛgu so a yɛnoɔno a ɛno nti deɛ apie no wokɔ no akɔnya bi a tɔ bi si hɔ Wurɛko Herbal Mesa wei yɛ makurase aduro paa a mayi apie na pressure-foɔ ɛnkɔ n'ase asɔre ɛnsi rose ma me paa firi sɛ mo abrɛ pressure aduro nom amanfoɔ sum ebia nom pressure aduro 10 years 15 years na afei na asomdua aba sɛ wonom Wurɛko Herbal Mesa ɛka waduro ho a ɛma pressure no ɛnkɔ so pim akoma ɛkɔ nkyɛnkyɛnkyɛnkyɛn kakra bi no abrɛ maame wobɛsɔre afira wo ntoma akɔ ahomatesɔre ɛyɛ Wurɛko Herbal Mesa na ne nom nso nyɛ ya mato mi bu ase ayɛ no ɛtete hɔ nhyɛ no nti wonom a ɛfɛ nipadua nim akwaa no nyinaa mu deɛ wontumi nyɛ biara wotumi yɛ na wei ne aduru aba a wonom a wotumi da obi a wotumi da biara nso nya asomdue na sisialefoɔ maduro ni wopagya deɛ mbɔ Yesu din wotwa nkontonkwa koraa bɔ Yesu din tie waduro ni wei tɔ Wurɛko Herbal Mesa ne nom mo a mekasa yi wodeɛ kooko titi wɔ kooko ha wɔ wonom Wurɛko Herbal Mesa pɛ ayi na asomdue aba woyɛ ɔbaa ɛbɛka 4 days ama wanya menses nom Wurɛko Herbal Mesa menses bi a ɛba na adɔmɔda so krankran ne bɛgyae ebisɛ nyɔnko na deɛ ahia wɔ wo menses sɛm ɛtete wo biara wokɔ asɛ wopɛ Wurɛko
Heba Mesa aka Ukurasi Nebru. Na unum say grow ya o message na ebefu kama. Anu bo na funu emadudu wo de Ukurasi no bloko Heba Mesa. Kakra bibia be yedin. Anu di pressure for no bie esisiale for no bie mo nso a emema ebo nimre no nan a na mani aha mo din kofi mutie. Wo de ebo afuna ma mienu. Anu an ebo nimre 4 eko 5 na no bloko Heba Mesa. Na de odu fi a to tintinka nia mienu. Ono walu nia mienu no na mo so wi no ebo apa eye bloko Heba Mesa e banche no. O ma wi nia tintinka mienu ko da kwa da bi to ka. Anu nti bloko Heba Mesa no me di abase ba me akadina mudie pa se be ya wo nya mobo na we wo ye enye keheni asem ba ko le ke e bufu e kire be ma ya se keheni se be ma ko fi na wo ye ka kire se han be ngunu ye se on ya wo ja wo na wo hu ye be ngunu ye se on kwa enam na wo e ja ba ni bia wo ja wo wi enu nti so be se anopa oba wo tu hu anopa no so asan wa ko tu a wo ye ba sa emo se bi na kwa wo jabi Edward na kwa no de enimre wudi ye no onimdie betumi aye na ye duru na ma mema se wo fanti muka na ema emonye muso rosto bia ebe wo no ko abenya reko Heba Mesa ni bi ato e bia won kan okay she rosto eduru mi de lu ho na so de se eduru kan ho hello Heba okay she rosto ho ebu opa trap of Judah enso wo ka so a old market kwa Kumasi state ho that's what for mun ko no onso ko benye bi ato tawi ono so ewo okensi grocery ni nyina o na ho abi se Okurasi ni ebru bi ade ato na ebebo Kumasi fo Freddy Mens Heba Kumasi obenya Rekun ebi ato afi Misi Heba ewo emrom obenya bi ato Kodnak ewo emrom obenya bi ato anna almighty Dani Heba ore de wajabo so oton pa ono so ewo emrom ha ni nyina mu a adun Promise Heba or the pie from Yankee no ho kwa bi bi atu anya bi ato afi Sam enko kejesi agentire ono so to Rekun Heba Mesa ni bi e bia wo Abrepo Junction am Heba ono so o tuton eton na akoma pa mu na Kodnak nso ice town Kodnak de Collins no wa ti abuma nso ice town ho wo tu ni wo ton e wo Kodnak ho no market nso aye ni kasem pa kokwa mwa e wo kede wo so wo ton no na to Rekun Heba Mesa indicate fo nyina enko kokwa amwa ho no Ernestawia Heba dunkwa Sicilia maternity ho nso wa dia ato so no nso dunkwa nyina wo na surprise e wo ho no ti Ernestawia Edward so dunkwa waji a wo surprise e wo ho no obuase e smart Heba obuase otonton Rekun Heba Mesa esiama for no ani de odelo waji e surprise e wo Ankobra West Bank ha eno so okoho a obenya bi ato agree my yam will be a person tentem na sunyai eye cap Heba sunyai oni nim ye FM ana ye hwani mu nti sunyafo nyina okọ cap Heba ho a enya bi atu enya bi ato green light pharmacy otonton Rekun Heba Mesa honso ebuso ewo honum anu nti wo esirem a ha bolga eye of God pharmacy otonton Rekun Heba Mesa misi aduro ya to apete no wo su bia wo frame a ni ma tse ko ha wo benya bi ato wo ba wo bre wo se bu ninu bi wo sitiale ninu bi pressure na 170 180 140 no Rekun Heba Mesa number abetim dia frame any 0248 67 22 71 wa opebi atu ato opebi anom 0248 67 22 71 ha wo mankasima trap B mankasima na ba wa Roman benye bi ato e wo honom pa ana fe Cape Coast because we try you become pharmacy also e wo Cape Coast behind Central Mosque also benye bi ato Angel Heba also e wo kansi almost aji almost e to ama me pa e wo honom si ba bi a wo pa bi atu wo pa bi ato no frame a eno so benye bi ato pa ma me so mu say yes Okurasi ni doctor the dry your friend Rekun Heba Mesa aba am obia say duro die na esapon e wo kono wo na ajabo so kono wo poro na ni asapon ni sapon mu na wo kono wo a mo so eton anti akobam oni de enkokọ pa no de wo na enkokọ rudu a Central Market ho anti akobam say wo pe no ma ko na ka wo hakura na
free anti Akoma honom na ɛmoa mo bebre me dia ba sɛ pressure fo no na ahoɔden mmra titiare fo no na ahoɔden fo mmra mo mɛma no so munum bi wanya infection paa na cha munum bi afi ulcer ɛma woyam yɛ woyam titi ulcer de akyɛ no munum brɛko heba mesa no a etu akadzim yɛ funu dwono fom wotumi ti bi di no nsuo awi dompe afifim na ɛyɛ brɛko heba mesa yɛ fɛ no okurasi ni aduro baabi abako bia yɛ akodin na ɛmoa me paa wɔn ba de kɛse nso ebi aduru hɔ paa wɔn nso kɔ a wɔnyɛ bi atɔ afurufia ebi wɔ hɔ nti baabi a wɔwɔ bia a wɔpɛ sɛ wonya awurako ni bi tɔ deɛ sisi adeɛ nyame adum yɛatrɛ nkwabam esia so a ehuru ni ebubu yɛsɛ ɛyɛ kurasi aduro ɛno nti awurako hɛ ba mi sɛ yi nyame bi wɔ pressure na ɔto bi ama no papa osoa bi wɔn pressure aduro mfie mmiɛnsa ebi akyɛkɛ wɔ so mɛ sɛ wɔbɔ sɛ awurako hɛ ba mi sa aba ebedu akagyina mu mo nso a mo koko tuatua mo to a ɛha mo no wonu awurako hɛ sa pɛ nsɛm koko ni na progu ama ho atɔ woyɛ bɛrima emu ammerɛ yɛtena so a na kyerɛ no kɔn yɛde soa no a na ne kɔn abu hɛ bra deɛ woyɛ no ho sɛ nyɛ kɔn ho na anim bɔ na wankasa no wonim bɛte bɔ anke yɛabɔ bɔ nkala nanso akawa deɛ baako yesu na kɛse akawa deɛ baako ɔmɔden ano awurako hɛ ba mesa animmerɛ na wode bɛyɛ adwuma kɔ atentene nyinaa na afei wo ho atɔ afei mede ɛno wie no yɛwɔ yɛ clinic a yɛayɛ clinic no yɛ ɔbrɛman ɛhɔ ne yɛtua wɔn a no bi tramol apatasi drug kokile ɛdupɔne mmuro no ɛne deɛ wopɛ bi na afrɛ me a mepakagyi ma kaade brɛ wo nti ma mo ma ne mo dɔfo bi ɛne yi ne tramol no nyinaa no mohwehwɛ okurasi ni doctor na ɔmfɛturo ɛma kaa mmerɛ wo ɛna diabetes yɛbrɛ no deɛ ɛmpi abɔnten ɛne deɛ memfa mpie ɛne deɛ wɔbɛ clinic hɔ wo a wɔ diabetes biara type 1 type 2 numbness anxiety fiti a deɛ duro ma kaa yɛ dɛ abrɛ wo awoɔ duro deɛ ma kaa brɛ wo afei low sperm count ɛde ma kaa ne brɛ wɔ ne nyinaa mu no frɛ me mene kɔfa ba yɛ matena akurase akyɛ ne manya duro number no ɛyɛ 0248 67 67 22 71 0248 67 67 22 71 0244 47 47 00 67 0244 47 47 00 67 67 Soba clinic wa ɛyɛ dwala kwesi ni da yɛwɔ brɛman pentecost kwa so da ho wo so pepi actually thank you Jesus okay wa wo pe wie me package ni bibia di wa de pɛ sɛ wo de yɛ no wie me okay ɛno de yɛ fɛ de timakagyina mu alright ɛde bo so ba ko na ɛnom ɛyɛ memma nko a na ɛnom okay ɛno nso mpia abɔnten wie me no ɛwɔ clinic wo okay yɛmɔ number ni bi na me sɔre na wo time de yɛ apra nam isini kura yɛ de 0248 67 67 22 22 71 71 0248 67 67 22 22 71 71 0244 0244 47 47 00 00 67 67 aduro yi ɛna maka ho asɛm akyerɛ no okay mo a mo dadeɛ so no wokɔ hɔ a bonya bi ato Yame insha papa ahaya ko ahaya ko 87 for na FM on the TV Secret TV akwemo subject again na wo hwe no tie no na ye so interesting na ye nua ba no ye be say the nine no dia be close no we do the team because okay boss Sunday aggressive start say or see the country last Sunday my great cities papa get 300 say yeah for everyone when you have a position na for your case and mama man be papa na yeah so and it's papa Yeah, no. chacha John so TSC okay or not have this point to see can almost not as media for say as media as support I'm not sure said media but Janet
ama wo Ee. ɛkyɛ sɛ woni ka sɛ ɔwɔ tema ɔwɔ akoma ɔwɔ dɔ ɔwɔ ahubɔborɔ obi fa yaw mu a ɔno nso ɛfa yaw no ɛdi mu okay nti ɛno deɛ yɛgu so nanso yɛnka ɔfa ne ɔfa ase asɛm kakra ɔfa ne ɔfa aseɛ ɔfa yɛserɛ wo yɛde onyankopɔn aka wɔ ɛsirɛ wo ɛyɛ wo nua baa ɛna ne ba nkyɛn ɛnyɛ nkyɛn koraa sɛ na wo nua baa no wayera koraa na akɔrehwɛ ne baayɛ a wo papa ɛkyerɛ wo nua baa yi ɛna wo paa no na ade n'aba fie nti sɛ wode n'aba fie a ɛyɛ asɛm pa na wɔwɔ faasefoɔ ɛba wo nkyɛn aba bɛpɛ baabi de yɛtiri atoɔ ɔfa yɛserɛ wo ɛdan bɛtew ba wɔ faase wɔ nnɛm wate ma ne nnɛm na wɔka sɛ ɛyɛ ne nana fie a ɛnyɛ hwee na sɛ ne nana fie ɔno nso ka abusua no bi ɛnyɛ ne nana ɛyɛ ne nana ɛnyɛ nkyɛn firi sɛ mo nyinaa muni hɔ koraa wo mma no so koraa ni hɔ a wofiri mu na wowu ni hɔ wo nua bɛɛ ni hɔ nuafoɔ no nyinaa ni hɔ ananafoɔ no na ɛsɛ ɛbɛdi adeɛ ɛyɛ ɔmo dea nti yɛ ne nana nti sɛ fie hɔ sɛ biribi tete no anaa biribi sɛe koraa ɛyɛ ɔno fie ɔmo nyinaa bɛkɔ but ɔno de yɛ ne fie ɛno na ɔyɛ ɛyɛ ne fie sɛ na wo nana fie wɔnyɛ fie wura wo nana fie na me ma wɔ wo nana fie yɛ wo dea ɔntumi ɛmfa ma rent sika no yɛ nana fie yɛ biribi sɛe wɔ hɔ a yɛntumi nka sɛ ɛnsɛ ɔnyɛ hɔhoɔ wɔ fie hɔ papa yɛka kyerɛw na wo nua baako sɛ ɛti no nana nua ɛnka ho anaa abusua no nana nka ho ɛnem ne maame dea ɛti ne maame dea ne maame ma ne nnam ne nua no no ne nua ɛno no na abusua gye sɛ yɛ abusua o na me nana tie yi na nti meni hɔ a ɔnti mu bi nti wɔba wɔnya baabi nna adɛn ɛyɛ ama moma yɛnkyerɛ nsɛm a ɛnkɔkyerɛ ama yɛnkɔnka nsɛm a yɛntumi ndika ɛdan no nko a yɛyi nti sɛ biribi koraa na ɛnkɔ yie a woso wo ba no no wotumi frɛ no na ne tena ase na woka kyerɛ no sɛ bia sei na sɛ metu mabrambram dan akyi mema wo ndɛm eti tu firi hɔ wo nua na ne ba wo nua ba ɛna ne ba nti sɛ ne deɛ koraa ɛdan ne nyinaa wɔdi baako a ɛno na wɔde ama ne ba a wɔyɛ de wɔda mu nti yɛsrɛ wo agya wei de yɛsrɛ wo a wo so wo nua ahoɔden wo saa mmere wo pressure ɛkɔ so yɛma wo pressure nkɔ soro saa yɛsrɛ wo bie no na ɔbra mɛdam na afei deɛ ma ne mmerɛ sɛ wopɛ sɛ wotu mu a wode ma ne mmerɛ na ɔmfa ntu na ɔwɔ hɔ because nanafoɔ no sɛ wo so koraa wode ɛdeda mu bio wo so woma ɛdeda mu bi nti nanafoɔ no ɔmoda mu bi a ɛnyɛ hwee yɛnsɛ hwee yɛni hɔ a ɔmo nyinaa na ɛba bɛtena yɛnam asiesie fie kama de ama yɛn nti wei deɛ yɛkoto apawkyɛw agya yɛserɛ sɛ dan bɛda hɔ na nipa bɛda abɔnten deɛ ɛdan da hɔ na nipa ɛda abɔnten deɛ yɛserɛ wo ma ne mmra na ɔmmra mɛdam na ɔmpɛ baabi yɛ dɛ nana sɛ sɛ koraa deɛ mɛmɛ yi koraa binom koraa adɛn sɛ sɛ mɛmɛ binom adɛn mu wɔyɛ deɛ yɛnim sɛ nkadeɛ sɛ sɛ deɛ ɛdane ɛdane mama adeɛ a ɔfɛ yɛ no the mistake of 5 years or the pay Abraham and if you have Ghana we did 4 entirely see as your work for see cast we did it down till our 5 and our damage again 14 years into fair no kwa dia no dia yemra ho no
No yi tabu ne fra no. Yes, so. And no kwa the offer. Kata and the police want to in Kango a court. Brum is saying. Police in the Biara was a court. We didn't record Jumpo. What you call the What draws about? So and the offer and no kwa the offer no dey mean teacher ma we different. Na mama the other side why the other side you know. 70 offer see how ade na offer here. We protect one in the major padio. Ah, no, I don't know, girl, you mean to me, fight. I don't know what see. Oh, my Mommy has no right. Sending in your man. I don't know. I say, no, let me be. Why not? And you are not say, sister, you might be of another. It's in your Maybe you are not brand brat in front of the minute. I branch it because yes, I branch I have a parent for her. If they are branching the business and never upon the phone, go from Banabren. This of fame business because the meaning about what's in the papa that cannot see. And my men will get you, mammy, the bit me at the airport. See, never make a girl in a banwa. I'm aware of what you where you be. One very good. It's your say, obey your down. You know, how many people are almost through or more than what you are. Mammy, you didn't come. But Papa, I am no meaning about. It is a guy that what? Before me, I beg one. It took a penny a day. Oh, I walk of friend. And the best for you know where you tabu in so we get the film and near man was and look why I'm on a type. What go down, but why did they fast on it? And Yamra. The brother, let's say, who's your body? And I say, Nana Akua, Mamma, or your registrar with the district court.
Akoma Richmond Kwame Ofori yɛba ɛwɔ London ɛna ɛyɛ ne kunu police Ghana Police Service South Regional Police Headquarters. Na edi paa yi a wɔde nim no ɛwɔ police adwuma no mu school ɛne baabi a ɛyɛ that ɛna ɛfa fo pastor inspector was quite empty. Na edi ɛ that ɛna ɛda community sisi ɛyɛ apostle nyinaa ɛna ɛna fɔm no ɛna apostle powa no ɛni nyinaa so yɛase ɛna ka ɛfɔm a no yɛase na fɔm polisi fo nyinaa so ɛna sabo ɔda ɛfɔm no na meyɛ adom a enua no bi nso ɛyɛ Mr. John Kwadwo yɛhwɛ ɛna Patricia Osei yɛta fɛn na bɛkua ɔyɛ trader nti yɛse ɔmafo nyinaa yi sɛ mɔmra ɛmɛboa yɛbi a ɛyɛ no ɛyɛ nyame yɛ ato a 15 Pasiadai ɛbɛn ɛna wɔtweɛ yɛbɛyɛ nsuyɛ nkyɛnkyerɛnkyerɛ ɔsaa yɛyɛ maame nti deɛ yɛsi nti bra bɛka yɛ ho na yɛnkata yɛ ase yɛ maame akyi fɛfɛɛfɛ sama maame dakye hene inspector ɔse yɛnto yɛ nsa mfɛ St. Cyprian's Anglican Oh, okay. One of the school. Anglican JSSP for and after Mercy Academy to 2006. And a whole I saw when I watched that on the show. yeah, and a whole police depot school 2008. And at the MTT for what the free plans of the pipe. The work that we have 50 and also house number 61 house happy birthday, coming to China, Rachel Bonya, Salem SB, and Anaj, Takrasi, and the teacher, Pichai, high school, waited for the Yakasa 18 or say, I'm not a happy birthday, happy birthday, and for and a person who would be a club it's the kids at the Pizza Phantom GH. You know, yes, say, happy. Me the ketewa bi na make fit me anim say asatuma mu anom de ofa be wo ama ofa se de ade ba me se no sa de no ye twem sa me de ya da ne arho ene minim so obi e brema ne ma e wo mu sa de na so no we nye wan kase wa japa we ye wo papa e japa and no matter what oye wo nua so ye wo papa ba so ye o maame ba e ye wo nua de wo ka no ye te ase fine we o ni din but the fact that wakọ me papa ebeni ne de e ana wan kasa ne din ni we oni mu de na so wan kasa wo yi dan ba ko ma ne se media ana eti ne mba betima beta to no ani ha na se o se ba betima ka boni bi anim me ni boni otia ne wo kwase aye na so ye wo ba obeka study wo ba light ma me say se eya wo bampo na akọje light bill na say we bia wakọ cut tenant dey e wo light ho eya oba obetie ne side of the story utie na bibi o ba wasa wo ya ataja obeye se ne maami ni ha wo na wo gina mo te se ne maami o because oya dan ya wo fa se nti oya oba enti me ko ne sa papa na bia na bibi wo ho no ma on person obeka me ye ho
yɛde tɔ kwa bɛba nanso so no sɛ de tie biara no wɔyɛ mɛma me nkɔda abɔnten nipa hunu koraa no yɛma ne baabi da obi wɔ hɔ nom ɔnyɛ busuani nanso so wo ne mmɔbɔ ma ne baabi da dɛn nti sɛ wo nua baaba wo papa ɛba o nti ɛbɛsrɛ papa deɛ ɔde ayɛ ne bia no ebia yɛkɔ ne nan so a wɔbɛtumi akyerɛ yɛ ama deɛ wɔ hɔ no yɛbɛtumi ayɛ na wɔma ne baabi ada because awerɛho wo deɛ ɔma ne time na sɛ wɔbɛtu ne koraa a ɔma ne mmerɛ na ɔmpɛ dan no bi na ɛneɛ wɔ nkɔ baakɔ na ɔno deɛ ɔmbiebie de wɔ kɔtoto na ɔnya kwan mma dan mu immune system ne part of the senior genetic power capsules tremendous capsules no ɛma ɛnom kingdom four capsules for summer ne koko baabi a bɛkɔ to 0597298855 what's with no when you know to say you have a die work of wɔ ma ɛyɛ ma kuma se from the work 0473757 ɛba so ɛba capsules ɛyɛ bɛrɛ fɔfɔ fɔ no be na ɛmɔ brɛ fɔ no ho pan bɛnya baabi ɛtɔ brɛ bia 055-745-3579. Can tell you about my city. Emulate a master. Yeah, wouldn't know. You come out and you take a massive pray 0555-610592. What kind of budget apartment the message the bad that you make it? The Muja Bedia is sending you when you pay your thing up on your profile. But then you're too agreed the other profiles. 5965 and the so memories now you can say move and then take up never to 0240616761 ABS when you are the alphabet woman or more ever when you know others a civil war with the main markets for doctor 0541 565 what's on this one the campus who will be good will be with you. Also, 0240-238-10. Power specialist at our hospital. Yeah, mammy, I could share the IAC. I want to repair 50 new stones. And they are the entire front of it. 60 years to the action. Friends, 0244-544-422. 0244-544-422. Now, Emma will start at 87. But I'm a Feponian to the system you may do and one hour because you may have a second one to a prayer. Also, so mean that a couple of useful not a yet what is what I teach the baby man of every answer. Now, also, what's the one you have to one which may be a Tuesday first semester at a principal so it makes me the thoughts and the training. For one day, I'm a family Josie and answer what's happening. 0243-465-0243-433-465. She is a by you make a common every for the asset. Who has supposed to be beauty oil or no anything. But already go for a back swing of your money cake, but if you be ever sounds so and your work and pay and you praise here 0249-155-776 Yen ya budget state and feel not yet so. And yeah, sorry, you will be out. You bet you may ever consider that I can't keep it with you. That was it. Akoma ejo,